te sɛn? Mepakyɛw, Nyankopɔn adom me ho yɛ. Awia yi. Dena mpakyɛw awia yi deɛ meda mo ase sɛ moama me akonya. Yɛfrɛ me Akosua Akyang. Mefiri Asante Bɛkwae Amoamɔ. Ɛna mehunu blaa bi yɛfrɛ no Blaa Kwabena Frank. Ɔte apem anim kɔkɔben na ɔse ɔbɛware me. Enti mewooeɛ no ɔbɛtuu me tiri nsa ɔne ne maame ne ne bladers mmiɛnsa ka ho wɔ yɛ Asante Bɛkwae Amoamɔ. Nti yɛ ne bla panini baako, yɛfrɛ no Agya Maxwell, ɔka kyerɛɛ me sɛ ne maame firi ɛyɛ yɛ kuro a Amoammɔ ɛbɛ Kumasi Apem anim Kɔkɔbene hɔ a ɔɔkɔ wɔn kurom. Nti wɔkɔ a wɔmmrɛ Kumasi a na maba abɛtena ɛyɛ bla Kwabena Frank nkyɛn ɛwɔ Apem anim Kɔkɔbene. Me nso ɔka kyerɛɛ me medie mas asɛm no so pɛpɛɛpɛ, mebaa ne nkyɛn. Nti mmerɛ a mebaa bla Kwabena Frank nkyɛn no, ase wɔkɔ adwuma a ɔmmɛ fie ntɛm ne adeade, bi wɔ hɔ a na mafrɛ no. Ɔse aha ɛbɔ so o, mepɔn adwuma no mekɔgye m'ani. Saa na ɛkɔ so, nti bi wɔ hɔ nso menni credit a mekɔ metumi kɔgye n'adamfo phone na mɔde afrɛ no, n'adamfo no nso frɛ no a saa, ɔse oh me nua se aha ɛbɔ so nti yɛnkɔgye y'ani. Nti wɔbɛ fie a na mene no atena ase wɔ dɛm na maka akyerɛ no sɛ se wɔbɛpie a ɔno deɛ ɔfiri adwuma ba a ɔmmɛduru fie ma menhunu se waba ansa, ansa na ɔbɛpie a wapue. Me ne no kaa bi a, deɛ ɔyɛ ara na ɔyɛ, na meyɛɛ no sɛ ne bra panin no deɛ, mɛko akɔbɔ no amaneɛ na mede kɔtoo n'anim. Nti mekɔeɛ no na meka kyerɛɛ ne bra no sɛ deɛ mereka ne sɛ mpa no kyɛw, ɔntu ne nua bra Frank fo ma me. Ɛna ne bra Maxwell no se bɔne bɛn na ne nua no ayɛ? Na mese oh, wɔkɔ adwuma a ɔmmɛ fie ntɛm, nti mɛfrɛ no koraa mpo no ɔse wapɔn adwuma nso ɛha ɛbɔ so wɔkɔgye n'ani. Ɛna ɛyɛ papa Maxwell se ne nua Frank nyɛɛ hwee nti mensan nka asɛm no bio. Ɛna me saa ka, ɔse me nsan nka biom, saa nko ara three times, wɔse wɔnyɛɛ hwee, nti na me ba no nso ada wɔ dɛm, ɛna me kra me kunu panin sɛ mepa no kyɛw, meekɔ akɔhwɛ akoraa no aba, ɛna ɔse woretwi afa me so akɔ, na mese mpakyɛw daabi, nti mekɔhwɛɛ akoraa no nso, na me yare kasa no werɛ fie, nti metɔɔ paano nkurukuruwa mmiɛnsa, ɛna mebuu baako, ɛna metɔɔ drink 2 cedi, na mede sii mpa no so, nti aberɛ a mekɔhwɛɛ akoraa no wɔ dan mu hɔ no, meduruu dɛm no na paano no nni hɔ, nti mekoto hwɛɛ mpa no ase no, Na yɛwo ɔkra bi, wafa paano no adi. Ɛnna mefaa paano, na mese, Ɔkra, woyɛ ɔaboa bɔne, memfa paano no mma, mɛto atwene. Ɛnyɛ sɛ kɔm de wo, sɛ mehu wo a, mɛbɔ wo, mɛku wo. M'ano asɛm a mekaeɛ ara ni. Ɛnna mesan kɔɔ me kunu panin no dan mu. Enti mekɔeɛ, deɛ ɔka ara na ɔka sɛ, Ɛyɛ ne nua Bla Kwabena Frank no nyɛɛ hwee. Ɛnna mesɔreeɛ na mekraa no sɛ yɛreba abɛda. Enti mebɛdaeɛ, adeɛ kyeeɛ anɔpa pa ara, ɛnna ɛyɛ me kunu agya Maxwell bɛfrɛɛ ne nua Bla Kwabena Frank sɛ, Ɛkyɛ a wɛn? Ɛna ɔse ɛkyɛ a wɔde ɔse frɛ kyɛ ama me ɛna me kunu bla Frank bɛ frɛ me nti me kɔɛ na ɛyɛ me kunu panin Maxwell ɔse me ntena ase na me tena aseɛ asɛm a ɔka ne sɛ Frank ɛnrɛ kyɛ ase ɔbɛku nti sɛ kyɛ ase ɔbɛku di a baabi a mɛko akɔ boa wo Frank ama yɛakɔkum ɔkyɛn bia mɛboa ma yɛakɔku no ɛna mbusaa me kunu panin agya Maxwell sɛ mepaakyɛw o time bɛn na mekaa sɛ mɛkum wo nua ɛyɛ bla Frank no Ne wɔse yɛ nnora anwummerɛ. Na mese oh, sɛ woate asɛm a, wodeɛ bisa na menkyerɛ mu. Me manka se meku no, ɛyɛ ɔkra ho asɛm na mekɛkaeɛ. Na me kunu panin ka kyerɛɛ yɛne nua bla Frank sɛ yɛnsesa nneɛma nkɔ ne kurom, Nyamboa Wednesday yɛbɛkɔ hɔ. Enti ɛyɛ agya Maxwell kaa saa ɛna wɔkɔ wɔkɔɔ ne fie. Ɛna ɛyɛ me kunu bla Frank ka kyerɛɛ me sɛ ma mensosɔ ne bra no so, na ɛnyɛ ɔna ɔde me baa hanom sei. Ɛna mese mate. Enti me deɛ me ne papa nni asɛm. Mekɔeɛ, meyɛ aduane a na ɛyɛ me kunu Bla Frank na wakɔfrɛ ne nua ɛyɛ papa Maxwell no ne wabɛdi bi. Nti me ne no nte bɔne. Nti asɛm a ɔkaa saa no deɛ, na kyerɛ sɛ wadi kum asɛm, asɛm a menkaa ɔde ato me so. Nti na me ne ne ntam nyɛ fine. Ɛna akwadaa yi wɔ ne papa na ɔba bɛgyee no, na me ara mehunu sɛ fine, sɛ wayɛ adeɛ wahunu sɛ ɛnyɛ deɛ a na wakasa me ho deɛ a, ɛnneɛ ɛsɛ sɛ mefie no. Ɛna me ne no te hɔnom. Enti mesan ne no yɛ aka. Deɛ ɛtɔ so mmienu a me ne no yɛ aka ne sɛ, sɛ mewɔ dan mu a, sɛ akoraa koraa yɛ gate no, baako yɛ dadeɛ deɛ ɛna baako nso yɛ plywood deɛ. Sɛ papa no reba dan mu a, menhunu kwan a ɛyɛ me kunu panin agya Maso ɛfa so ba wura dan mu hɔ. Wɔmmɔ ago, mɛwura nso wɔbue curtains. Wa! Frank wɛ, mese mpakyɛw no, ɔne wɔkɔ. Deɛ ɛtɔ so mprɛnsa deɛ, me baa na wɔbɛhunuiɛ. Enti mmerɛ a me kunu Bla Kwabena Frank baa na mebɔɔ no amaneɛ sɛ, deɛ wo bla abɛyɛ ni. Ɛna me kunu ka kyerɛɛ me sɛ, sɛ mewura ɛdan mu hɔ a, mento gate no mu. Ɛna mese mate. Na mese daabi, deɛ wo bla ayɛ no deɛ, me ne no nkasa. Sɛ mene no ankasa a, wɔntumi nyɛ saa adeɛ no. Ɛkyerɛ sɛ, sɛ wɔba dɛm koraa bɛhwehwɛ, wɔse wɔbɔ ago. Wɔmmɔ ago na wɔabɛbue curtains no, mente aseɛ. Ɛna me deɛ, me ne no yɛ aka. Enti last year me kunu a ɛyɛ Bla Kwabena Frank kɔfaa mmaa baako deɛ deɛ mekɔ video no too me phone so ɛyɛ Bla Kwabena Frank na na delete ɛfiri soɔ baako too me ho totorɔ ma ɔbɔɔ me dua wɔ phone no so mekɔbɔɔ Bla Frank ne Bla foɔ mmienu a wɔka Agyamaa soɔ no ho amaneɛ a wɔn se dua no nku me wɔn anka ho hwee mese mate ne yɛte hɔ nom enti bɛɛ abosome nan ni ɛna menye mo yɛ Me mpo na menim sɛ menyem ɛna ɛyɛ bla Kwabra Frank ka kyerɛɛ me sɛ ɛkyɛ a yi wo sika no bi na kɔ hospitre ɛna mese mate ɛna meyii me sika ɔse menyi 200 cedi na meyii 200 cedi na mede kɔɔ hospital na mekɔ kyɛkeeɛ nti mekɔeɛ na yɛka kyerɛ me sɛ yɛnyinsɛn nti me mpo na menyi ntum mesan bɛɛ fie no mesan kɔ tɔɔ ade bi yɛse wodwo nso yɛde yɛ test mede yɛ ɛna line abɛtɔ so red mmienu Nti me kunu baeɛ nso ɛyɛ Bla Kwabena Frank na mebɔɔ wɔ amaneɛ sɛ mekɔɔ hospital no yɛse menyem, test nso a meyɛeɛ nso ɛnie, ɛno nso abɛda so red mmienu nti menyem. Wose hmm. Afei deɛ wɔnkasa me ho, wɔne me ayɛ aka, wɔpue anwummerɛ ten o'clock wɔbɛba abɛduru fie anadwo two o'clock, baako one o'clock, baako deɛ Nyame ne me danseni ɔbaeɛ manhu no. Ɛna deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ne bla panin baako nso te Kwada so side Nzema. Mɛfrɛ no na mabɔ no amaneɛ na mebɔɔ papa no amaneɛ na ɔse oh mewɔ baabi nti anwummerɛ mɛba apem anim kɔkɔbene hɔ. Ampa ampa anwummerɛ no papa no nso baeɛ. Nti papa no baeɛ ɔdii nkan kɔ Agya Maxwell no hɔ nom. Mennim asɛm a wɔkɛkaeɛ. Nti wɔn nyinaa baa yɛ fie hɔ nom. Nti wɔn baeɛ asɛm a wɔka kyerɛ me ne sɛ. Mese deɛ ɛba asɛm na ɛkɔ soɔ. Ɛna mekyerɛ mu kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ Bla Frank wɔn nua no sɛ wɔpia sei ne sei wɔma ɔbɛba abɛduru fie 2 o'clock wɔn se ae saa na ɛteɛ deɛ kɔ wo kurom na kɔ sua nyansa sɛbe na Frank no nso nkɔ ne kurom sɛ nso wɔbɛtu kwan a wɔntu kwan na sɛbe ɔno nso kɔ sua nyansa nti wɔn kaa saa kyerɛ no mese agya mpamokyɛw o mɛtumi akɔ me kurom o na mpamokyɛw yɛ maame a wɔyɛ atete yɛ nea abɛduru saa mmerɛ sei Afei na mpamokyɛw, yɛnsan nkɔ nkosua nyansa. Nti mpamokyɛw, asɛm a maka akyerɛ mo sɛ deɛ mo nua no a ɔne me te, ɛyɛ Bla Frank no, wɔreyɛ ni. Nti nka ɛbɛyɛ a nka montu no fo, na nka me mɛkyɛ nso montu me fo. Sɛ moantu me fo a, na sɛ mekɔtena m'awofoɔ koraa mpo a, me suban no, saa na ɛteɛ. Ɛna ɛyɛ Bla Kwabena Frank no nso, sɛ moankasa ankyerɛ no nso na sɛ ɔno nso bɛkɔ n'awofoɔ hundred years koraa a, ne suban no saa. Mekaa saa a, papa no a ɔte Nzamaa no sɛ, Hɛ, Sɛ maka saa akyerɛ no a wontie a, me deɛ mempɛ nnipa a wɔyɛ twintwan, yɛasɔre yɛrekɔ, ɛna wɔn sɔreeɛ ɛna wɔn kɔeɛ. Nti afei deɛ mewɔ hɔnom sɛ ɛdii bɛyɛ naawɔtwe, me ho yɛ me basabasa, na meka kyerɛ Bla Frank sɛ wɔmma me sika nkɔ hospital. Wɔse na wo wonyem? Ɛna mese menyem, enti meda dan mu yi abɛyɛ bosome mmienu ni, mentumi nyɛ hwee, wonim sɛ menyem? Wɔse me deɛ menim sɛ wonyem, ɛna mese saa? Wɔse aane, na mese mate. Nti ɛdii bɛyɛ sɛ one week kaa ho no, Na deɛ me ho yɛ me koraa deɛ mentumi. Nti berɛ bi nso twi kaa wɔ yɛn nkyɛn hɔ na mese ɛnneɛ kɔfrɛ bra ne bla na menkɔ kɔtwi hospital. Ne nyinaa wokɔ hospital bra w'anim ɛ ne nyinaa wobɛkɔ hospital no kaa no bɛba nti wodeɛ bra w'anim wae na yɛnnu hospital hɔ ntɛntɛm ɛnyɛ saa me me visa bɛyi ɛbɛbo me paa aso piti. Mekɔɔ hospital hɔ no ɛna doctor twerɛ aduro maa yɛn se yɛnkɔtɔ. Bla Frank kɔ ne nam Santase a ɔse wannya aduro no bi Ɛna dɔkta yii me nti mebɛɛ fie saa na yareɛ no wɔ hɔnom na mbusaa bra Frank sɛ aduro no pipa no a dɔkta twerɛ maa wo no wɔ hena wɔse wato atwene wayera no na mese saa saa wusi me hu no ɛyɛ nokorɛ ɛna mesan kɔdaa hospital hɔnom wɔsii hɔ baako da ɛtɔ so ma no yɛ mmienu yɛ Saturday bi ɛna na mekɔ dware nti medware wieɛ na Esther bi yɛ ne no da hospital hɔ ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ wo ba ne papa Nti baako. wɔbɛsrɛ wo mprenu kɔ so deɛn na asi akyire yi? Mepakyɛw, deɛ asi akyire ne sɛ meda hospital no, nti yɛyii me bosome nnan ne nnura Sunday, ɛna me frɛɛ yɛ bra Kwabena Frank sɛ yɛayi me o, na wɔse bail no akɔsi sɛn, ɛna mese 17 million, mepakyɛw doctor no nso adaworo ma wɔkyɛɛ me 4 million, nti na ɛka no nyinaa akɔyɛ thousand three. Ɛna ɔse ee na sika wei deɛ mekɔfa no hene? Na mese na kɔ bank na kɔyi wo sika no bi. Ɔse adɛn? Me sika no ɛyɛ thousand makɔyi aba abɛyi wo anaa? Na me nso mewɔ sika kakra da a wɔnnim. Na mese ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a kɔyi me sika no bi na fa bla bɛyi me. Na ɛnuru sɛ memmrɛ fie, Nyame nyɛ adom a me ho maa me no deɛ ɛneɛ wokɔ adwuma mpo na wonya hundred cedi, 200 cedi a wobɛtua sika no awie. Wɔse mede sika no akɔma wo maame o. Ɛna mese wode sika no akɔma me maame sɛ sɛn? Wɔse na wo maame mfrɛ wo ne wo ni nkɔmmɔ. Ɛna mese daabi o, menni credit. Ɛnora na ɔmo refrashe me, me nso menni credit. Wɔse aa, ɛneɛ mede wo sika no akɔma wo maame. Na mese wodeɛ mate. Ne nyinaa mu, yɛyii wo firii hɔ no, deɛn na wo kunu ayɛ? Mepaakyɛw, Deɛn na wo kunu ayɛ? yɛyii me Ɛɛ? firii hospital hɔ nom no, nti mefrɛɛ me kunu saa sɛ nka yɛreba fie. Mefrɛɛ no saa wɔmfa, na mefaa kaa ɛna mekɔɔ apem anim kɔkɔbene hɔ. Nti mekɔɔ apem anim kɔkɔbene hɔ nom, yɛ gate no a padlock ɔdeda mu no a wɔakyɛngye kyɛngye no, mefrɛ no nso a ɔmfa, adeɛ nso sɛ ɛkɔbɔ anwummerɛ seven o'clock ɛna mefaa ayi boba ɛna mede hwee soɔ na ɛbueeɛ. Nti mekɔɔ dan mu nso deɛ saa na ɔyɛ na mede boba no hwee soɔ. Wɔakyɛngye dan ne locks nyinaa. Mepaakyɛw ae ɛna me. Yere da hospital, ne yere pemfoɔ da hospital no. Mepaakyɛw ae ɛna mesan de da ayi ɛboɔ no hwee dan mu deɛ no so. Wasesa yɛn nneɛma nyinaa yɛduru dan mu hɔ ne ba wɔ se maa ɛdeɛ na mpapa yɛ dan mu ha yi kyerɛ sɛ Akwadaa ketewa wei tumi ka sɛ biribiara ee ma light wobɛku yɛn ɛwɔ ma. fie hɔ light ɛwɔ fie hɔ nyinaa Akwadaa no ɔdum ka light asɛm. no light ɛwɔ fie nyinaa ɔdum dum light Ɛsɛ no. watwe nneɛma kɔ okurom Mepaakyɛw bɔ hɔ ma yɛn. Enti hɔ ara na mese ah ɛno na wo papa frɛ me ka kyerɛ me sɛ wɔde me sika yi akɔma wo nana yi saa deɛ wo papa yɛ ni nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ me maame nso wɔyare nti wɔne me sista panin ma na ɛteɛ na mefrɛ sii wɔn soɔ Na Kwabena se, Yɛante. Mentumi nka nkyerɛ no. Maame se, Yɛrepere wo nkwa sɛ wo ho bɛtɔ nti ne yɛnka nkyerɛ wo no. Na mekɔɔ adwuma. Mebaeɛ na Nana se, Saturday anɔpa paa bi, ɔbɛhunu ara ne sɛ kaa bi abɛsi yɛn anim hɔ. Wɔmmɔ wura fie, ɛhwɛ kyɛ abusuafoɔ. Na wɔn se, Yɛpam kyɛwdeɛ ba asɛm a? Wɔse, Yɛde yɛkyɛ a nneɛma ɛba. Ada, ɛdeɛn na asie? Wɔse, Yɛkyɛ a, wɔaboro yɛn nnua saa nti yɛde yɛkyɛ aba. Ɛna maame se, Momfrɛ kyɛe kunu mmɛgyina m'anim. Ɛna me sewaa frɛɛ me kunu ne ɔkɔgyina no na ɔse, Aberanteɛ, mmerɛ a wode akwadaa nneɛma aba ɔda dɔkta, wobɔɔ no amaneɛ? Ɔse, Oh maame, yɛabɔ no amaneɛ, nti yɛkyɛɛ se momfa nneɛma mmra? Ɔse, Ae, wɔse yɛmfa nneɛma no mmra. Nti me maame deɛ ɔkaa se wɔnyɛ nneɛma no, nti me sewaa ɛna ɔse, Nti Akosua. Akosua ma me mmra mu, nti wo kunu de wo nneɛma kɔ? Mepaakyɛw, ae. Yɛnyɛ no saa, ɔmfa nneɛma ngu hɔ? Mepaakyɛw, wɔde kɔ. Woda hospital na sɛn? Mepaakyɛw, 4 days. Nna nan? Mepaakyɛw, ae. Ɛna ɔsrɛ wɔn sɛ. Mepaakyɛw tu ba ayi deɛ ɛtɔ so tu no koraa deɛ mɛhu. Wo deɛ ɔbɛsrɛ wo, wo tee sɛ wɔbae nti kyerɛ sɛ wɔbae. Mepaakyɛw two times. Sɔfo wo sere ɔbɛdwa. Akosua na dadada wo so ɔyɛ wo ho adeɛ deɛ. Mepaakyɛw ɔnyɛ me ho adeɛ otu me tiri nsa. Na ɛdɛ na yɛ a mo tu tiri nsa yi mo tiri bɛsa o. Da biara yɛtutu mo tiri nsa. Mo ti no bɛsa o, yɛmma ɔmo nyɛ mo ho adeɛ. Wɔtu tiri nsa yi atu ti nyinaa de kɔma nsa. Bɛyɛ dɛn na wanya ti atua so? Otuu tiri nsa ɛdi sɛ. Mepaakyɛw, 3 years ne kakra ni. Na mo teɛ no yɛ obi a wosɔ ɔse anadwo ɔdɛ Wofrɛ no bi a ɔno deɛ ɔma fie ɔbɔile ɔbɔile bɔile ɔse anadwo ɔde saa na na ɛteɛ dadaada. Mepaakyɛw ante na Ɔse yɛbɔ so ɔho. Mepaakyɛw mɛtu ne fo saa ɛna namfo. Mese saa na na ɛteɛ dada. Mepaakyɛw. Wo ne ne tena nyinaa. Mepaakyɛw. Na adɛn na akɔka kyerɛ ne brada? Mepakyɛw, ante na adaworoma, deɛ ɛnam so a mekaka kyerɛɛ ne blada ne sɛ, me deɛ menim sɛ ne bra no no, ɛna me ne nni asɛm, enti yɛne papa no nso te bɛn, enti sɛ biribi si me ne me kunu ntam a, ɛwɔ sɛ ne bla panin no na ɛsɛ sɛ nka mekɔbɔ no amaneɛ ansa koraa na abɔntenesoni bɛte a wate, ɛno nti na mpawokyɛw maa mekɔbɔɔ no amaneɛ no. Ɛna wokɔe no, so ohu mfomsoɔ a ɛwom sɛ ne bra no bɔile wɔ abɔnten, Mepakyɛw. na wasan akɔ ne mprenu, wasan akɔ ne mprɛnsa, Nnipa a wode asɛm no kɔtoo n'anim, wɔse wɔn ho mfomsoɔ a ne nua no ayɛ, deɛn nti na wokɔɔ ne mprɛnsa? Antena mepaakyɛw, deɛ ɛtɔ so mienu no, na mewɔ that day no a mekɛka kyerɛɛ no no, yɛ a mekaa sɛ mebɛhwɛ akora, ɛna ɛyɛ me kunu pɛ ne se woretwi afa me so akɔ, na meka kyerɛɛ no sɛ mpaakyɛw mentwi mfa wo so nkɔ, na merekɔ akɔhwɛ akora no, ɛna ɛmaa me san kɔɔ dan mu hɔ bio, enti mmerɛ a ɔkaa saa kyerɛɛ me deɛ, mpawokyɛw, sɛ biribi si me ne me kunu ntam a, Saa papa no a meka sɛ ne nua bi no a ɔte Nzema, Kwada so side no, ɛna yɛne papa baako nso te bɛn ne nua baako no makɔbɔ wɔn amaneɛ. Deɛ na nyinsɛn no sɛ ɛyɛ dɛn? Mepaakyɛw, edi nkan no na me yare yare, nansa yi ara deɛ na me yare yare. Mepɛ deɛ okunu boo maa wo sɛ wo ba tɔɔ fam. Mepaakyɛw, Ɛmfa nhyɛ, mepaakyɛw, memfa nkyɛ wo mepaakyɛw. sɛ ɔpemfoɔ bɛrima tumi bo wo ma wo nyinsɛn tumi firi tɔ. Mepaakyɛw, mepaakyɛw, afe ni. Mekɔ nye mo yɛ. Ɛna me kunu yɛɛ no sɛ menye mo a me ho ɔtan sɛdeɛ medii nkan kaeɛ no ara. Enti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ɛbɔɔ bɛyɛ 5 o'clock anwummerɛ ɛna ɔfrɛɛ me sɛ. Na yɛ a ɔma wo nyɛ fɛ? Wo yere nye mo a ne ho ɔtan na ɔna de gu wo mu. Yɛ a ɔma wo nyɛ fɛ? Mepakyɛ ɔno ara nso. Ɛna ɔfrɛɛ me sɛ. Wo nye mo a wo ho ɔtan. Mepakyɛ ae. Watɔ Adɛn a na woasɛe koraa? Anaa akyenkyera. Asɛ mebrɛ. Ɛna wo ho ɔtan. Tumi hwɛ wo yere anim. Wo yere a wo a ɔde brɛ brɛ wo sɛ wo nye mo a wo ho ɔtan. Enti. Ɔwɔ so o. Ka no yie. Mepakyɛw, Yoo. me, enti ɛbɔɔ bɛyɛ 5 o'clock ɛna ɔfrɛɛ me sɛ watɔ aduro de rebrɛ me. Nyinsɛn aduro, menom nsɛn no, ɛna mese mate. Nti wɔde aduro no bae, ɛna wɔkyerɛɛ me sɛ aduro no, na ɛyɛ mmiɛnsa, menom no sei. Nti menom baako no, na me ho yɛ me basabasa. Me. Wonomeɛ? Mepaakyɛw. Ɛnyɛ mɛɛ. Enti mesan nom baako ka, na me ho yɛ me basabasa. Ɛna wɔbisa me sɛ manom aduro no, mese mpaakyɛw. Na aduro no, deɛ wotɔɔ no hɔ no, saa na wɔkyerɛ wo. Menomeɛ no, me ho yɛ me basabasa. Na wɔka kyerɛɛ me sɛ pharmacy bi wɔ yɛ kurom no, nti memfa nkɔkyerɛ no. Nti mede kɔkyerɛɛ na bla no kyerɛ me sɛ wei yɛ sei, wei yɛ sei, na mese mpaakyɛw, mate. Enti mannom aduro no biom. Enti wɔhwɛeɛ a me ho ayɛ tan sɛ deɛ ɔse me ho ayɛ tan no. Yɛ a nyinsɛn no wɔhunuu sɛ afei deɛ mereba abɛwo no. Deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ wɔkɔɔ Tarkwa kɔyɛɛ adwuma. Nti wɔbɛduruiɛ no me mpo na mefrɛɛ no. Nti wɔbɛduruiɛ ara no n'anwummerɛ wɔse wɔresan akɔ. Ɛna mese ah meyare nti hwɛ me ma me ho maa me kakra nti Nyambo akyiri a na nka wokɔ adwuma no. Ɛhɔ ara na ɔmaa ne bag so so wɔrekɔ ɛna mesɔɔ ne nsa sei ɛna ɔde ne nsa bɔɔ me yam. Nti ɔde bɔɔ me yam no ɛna mesɔɔ ne mu sei ɛna wɔtwee me firi valanda hɔ too me sei bɛsii abɔnten. Pemfo, Mepaakyɛ nti. Na anyem bosome sɛn? Mepaakyɛ bosome nnan. Nti afei deɛ mesisi mayɛ ase na ma starte biridi. Wɔse still na akɔ wɔgya me hɔ mpo akɔ. Ɛna mese sɛ wokɔ deɛ ɛka yɛ a wobɛtena mu no ɛno ara na mɛforo mɛme akyew deɛ wayɛ me wogya hɔ akɔ. Ɛna mefa mesɔɔ akora yi nsa na meyɛɛ nkakra nkakra na mekɔtoo saa na ne bla panin bi a meka sɛ yɛne no te bɛn no mekɔbɔɔ wɔn gate mu na ɛkɔbɔ anadwo bɛyɛ ten to 11 nti meduru hɔ na wɔn se adɛn ɛna mede sum ɛna mekyerɛ mu kyerɛ wɔn sei ɛna wɔn se bɛsene yɛnkɔ mo fie hɔ ɛna wɔn dii m'akyi na wɔn baeɛ ɛna wɔn bɛbusa afrɛnkyi sɛ adɛn na ɛkyɛ adeɛ wabɛka nie wabɔ ne yam. Ɔse aa me koraa deɛ manhunu, ɔse mabɔ ne yam, me nso mpo manhu. Na mese ɛneɛ mpamokyɛw monka nkyerɛ no na wɔmma me sika nkɔ hospital. Wɔn se wu. Afei deɛ ɛyɛ kakra a wɔn se daabi, nom hospital aduro no ara bi. Na mese mpamokyɛw sɛ menye mo deɛ anka mɛtumi anom, na obi a menye mo deɛ sɛ meka sɛ menom hospital aduro na mankɔ hospital a, mennim nea ɛbɛsie. Ɛna afei deɛ wɔn kra me sɛ wɔn rekɔ wɔn fie na me si o. Afei deɛ ɛyɛɛ kakra mentumi mayɛ ase mentumi nyɛ hwee deɛ ɛbɛyɛ nsɛ na meka kyerɛ Bla Kwabena Frank sɛ wɔnkɔ pɛ kaa mfa me nkɔ na ɔkɔ pɛɛ kaa de me kɔɔ Kotwi hospital nti mekɔduruu hɔ nom Friday ɛna wɔn kaa sɛ Saturday na doctor no twa scan nti adeɛ kyeeɛ a wɔtwaa me scan no yɛse akwadaa no akoma ɛmmɔ Enti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ either sɛ yɛbɛma me aduro anom anaasɛ Nti yɛbɛ wei akɔma wei nyinaa akyi na wotra nya adagye nyem nea ɛtɔ so bio? Enti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ. Ɛnyɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ, mese, nti wei nyinaa akyi ɛna wosan nya adagye nyem nea ɛtɔ so bio? Ante na mepɛ. Anaa otuu tiri nsa na ti no nya nsan? Mepaakyɛw, wonya ka a ɔse wonni ba, akwadaa no nso anyini. Esi. Ɛna wowuiɛ no koraa no, nneyɛe, woadi kan wo baako, wamfa so anyɛ wo ho adeɛ, woanyem nea ɛtɔ so mmienu, ɔse kɔyi gu, na nyinsɛn no waboa ama no asɛe, na wasan akɔnyem nea ɛtɔ so mmiɛnsa, ɛnkɔ deɛ hospital hɔ koraa wɔsi hɔ tu, wofi, mentee bi da sɛ Wo yere da hospital anaa wo partner da hospital, ɔbɛba woatwe ne nneɛma nyinaa akɔgu ne kurom wɔ berɛ a ɔba no nim bɔne a wayɛ no. Adɛn, wompɛ wo nipadua? Akosua, wompɛ wo ho? Wompɛ wo nipadua? Yoo, Frank wɔ line no so. Sɛ sɛ ɔde wo nneɛma kɔ. Deɛn na abusua ne no aka? Sɛ wɔmmɛsu mu anaa ɛtiatia na mebisa. Abusua too ne nsa frɛɛ wɔne n'abusuafo. Wɔn baeɛ. Yɛkaa asɛm no bosome baako, naawɔtwe baako ne nnora asan deɛ yɛtwaa mu yi. Enti yɛka ma no Wɔn kɔsii se sɛ. wɔmmɛsu mu ɛna mepɛ atie o. Bosome baako, naawɔtwe mmienu na ɔbaeɛ ne yɛtena ase na me nana me na Daabi, mese abusua se wɔnyɛ dɛn? Mepakyɛw, wɔn se wɔmmɛgya me kwan, wɔmmɛsu me. No yɛanto sika din. Mepakyɛw sika no ɛyɛ ayi 150 million ɛna wɔn se wɔn bɛma yɛ 80 million ɛna abusua se yɛnye me ne abusua se yɛnye ɛna ɛkɔsii 100 million ɛna wɔn se wɔn reba kɔkɔbene hɔ nti wɔn hyɛ yɛ one month wɔn de sika no bɛba ɛna abusua se daabi ɛna ɛkyerɛ wɔn de sika no bi ba na wɔn se wɔn kɔ busa aberewa wɔn sɔre yɛ pie yɛ nti wɔn baayɛ a wɔn se wɔn bɛnya 10 million ɛna abusua yɛ deɛ yɛgye yɛ hmm nti yɛgye yɛ no. Ɛnna wɔse, Monto nsa na mo yɛnhunu sɛ asɛm no a moaka no, mobɛdi mo bɔhyɛ so, bosome no a moahyɛ no so a mode sika no bɛba. Wɔse, Yoo. Ɛnna wɔtoo nsa nso hundred cedi guu soɔ. Enti bosome no soeɛ no, ɛnna me wɔfa frɛɛ no, ɛnna ɔka kyerɛɛ me kunu sɛ, Daa no a mohyɛeɛ no aso o, nso yɛnhunu hwee. Ɛnna me kunu ka kyerɛɛ me wɔfa sɛ. Kasa werɛ fi na me nso mafrɛ me kunu tre times wamfa. Ɛkyɛn koraa frɛ me o mamfa o. Na menhunu asɛm a menka nkyerɛ Kɛ kya. ne nyinaa mu ɔmfɛɛ sika no ma. Mepaakyɛw wɔmfɛɛ sika no ma. 15,000 ɛna mo nso mobɛgye ɔmo sɛ ɔmo bɛma mo million aduɔwɔtwe. Mepaakyɛw ae. Ɛno mpo 80 million 8,000 ɔmo ba no 1,000 Ghana. Mepaakyɛw ae. Mo soo mu anaa mo anso mu? Ante na mpaakyɛw yɛ suo. Mo de yɛ dɛn? Haa? Mo de yɛ dɛn? Ante na mpaakyɛw. Ah na ɛnyɛ awerɛho sɛ ɔba da hospital na yɛatwe ne nneɛma ɔbɛba fie no yɛatwe ne woyɛ sure sɛ na wonim sɛ ɔsɛ ɔde wokɔ ɛna wo stage sɛ woyare Ante na na wonim sɛ ɔde wokɔ mepaakyɛw na menim. Wo so frɛ no sɛn? Bra Kwabena Frank. Mepaakyɛw Abla Frank. Afei deɛ ɔnyɛ Bra Kwabena bio. Ah mepaakyɛw Bla Kwabena Ah kyerɛ me. Frank. Mepaakyɛw Bla Kwabena Frank good afternoon. Hello Bra Frank. Hello. Hello afternoon. Afternoon. Mepaakyɛw o, ɛyɛ kyɛ a na ɛkasa yi. Me sum sika no, mmerɛ a mobaeɛ a me ne abusua ne w'abusua tena ase kaeɛ no, mohyɛɛ yɛ bosome baako, bosom baako no aso ama naawɔtwe abɛtɔ so. Afei deɛ yɛfrɛ mo a, mosi sei, wo bla se wɔbɛfrɛ me wɔ Fasale, wo bla baako no nso a ɔte Nzema se wɔbɛfrɛ me wɔ Fasale. Yɛante hwee biam, enti me ne mo te no, mose menni abusua biara, nti mate aseɛ nti mede asɛm no abɛda Antena ne n'abadwafoɔ. Agya Kwabena, Ɔhene. Ante. Ti Akosua Kyan wonim no? Mpakyɛw sɛ. Wonim no? Mepakyɛw ae. Ɔda hospital ɛna nti woammɔ no amaneɛ? Wo yere pemfo akɔda hospital woammɔ no amaneɛ? Yɛyii no firi hospital a ɔduru fie a woasesa apono no keys nyinaa atwe ne nneɛma kɔ ne kurom sɛ wo ne no ntena biom wɔ berɛ a ɔnnim hwee. Adɛn na woyɛɛ saa? Ah, na wanyem na ɔso ɔbɛyi nyinsɛm no. Nti meka sɛ nyinsɛm no wɔ hɔ na ɔso ɛyɛ dɛ kora ɔbɛyi oyi a ɔbɛdane a na ɔde no ɔnwo biom. Ɛna ɔkɔ hospital no ɔhɔ na mede afiri a mekɔ ne nyama no. Ɔnyem na ɔso ɔnwo. Ah. Obeyi nyinsɛn no. Sɛ ɔbɛyi. Wei ka ma three times ni. Ɔnyem a na wayi agu. Oyi ma ɔnyem a na wasɛ yi agu. Ɔkɔ hospital na ɔkɔ ɔkɔtwi hospital ɛhɔ naa na ɔkɔ ɔkɔ a na ne ho asɛ no na ma abɔ saa wɔ hɔ na ma akɔ akɔsi a. Ka wɔn a mebu afu na me mekɔ yi saa nyama no. Ti na wo deɛ ɛnyɛ yareɛ bi na ɔyare ɔkɔ sɛ ɔkɔyɛ abortion. Ɔkɔyɛ abortion nyɛ yare bi na ɔyare ɛno ara na ɔkɔ. Nti ɛho abufuo na ɛmaa wotwee ne nneɛma kɔɔ sɛ, sɛ wo ne me ntra na me ne wo nyem na abɛyi agu deɛ a, ɛneɛ som kɔ wo kurom. Mpakyɛw ahe? Wowɔ evidence a ɛkyerɛ sɛ abortion na ɔkɔyɛe? Mepakyɛw sɛ? Nea ɔresɛ gu w'asom no nso ɔnyae? Nyinasoɔ bɛn na wowɔ sɛ hospital no a ɔkɔeɛ no nyinsɛn na ɔkɔyi to gui? Dade no kura asɛm asɛm sɛ ɔde ma asɛm mako yɛ akansi asɛm mako kura wom saa asɛm no nyinaa. Mese nyinasoɔ bɛn sɛ nka wokɔ hospital hɔ nti wokɔ hospital hɔ wobɔɔ doctor na nursefoɔ amaneɛ sɛ me yere no adwen bɔne na ɔde baa ha nyem a ɔnyem na ɔsɛ ɔbɛyi agu na me kunu deɛ mempene so womaa wɔn yɛ aware. Ɔmo kora ɔmo amma me aware deɛ ɔmo bɛyɛ no wɔ hɔ kora ɔmo anka kyerɛ sɛ Bɛrima, se na ɔbaa no deɛ yɛyɛ sɛ yɛbɛyi nyinsɛn no, ɔma nkɔ ma ɔma ka nhwee ankyerɛ me sɛ yɛ deɛ ɔbaa no ka kyerɛ sɛ ɔbɛyi nti dɔkta no sɛ ɛyɛ 150 na me sɛ menni sika. Nyinsɛn na eyi no 150 million ana? 50 million, 50 million. 1500. Ah, 1005. Na ɔsɛ ɔnyem nea ɛtɔ so mienu no, woboo no maa nyinsɛn no sɛeɛ. Pakyɛ wo sɛ? Ɔnyem wo ba a ɔtɔ so mienu, woboo no maa nyinsɛn no sɛeɛ. Pakyɛ wiase na mebae menku ntɔkwa da bɛbu ɔba, menim sɛ mebu ɔba a ɛbɛyɛ case ama me nti mentumi de me nsa aka no. Yoo, ɛkyɛ a wotee w'asom. Ante na mpakyɛw. Ɔse me woa sɛ wokɔdii 4 days wɔ hospital hɔ Mepakyɛw. woba nso na nyinsɛn no ayera wɔ yam ɔse wonyim bi a abortion nko ara nti ɛho abufuo na wɔde twee wo nneɛma. Ante na mpakyɛw asɛm no a ɔɔka no nokorɛ biaa nni mu. Afra saa deɛ na ɔbɔɔ me yam no me maame yɛ danseni. Mmerɛ a meda hospital no na ɛyɛ Bla Kwabena Frank ne te me nkyɛn. Ɛna maame frɛ no ɔne no kasaeɛ sɛ deɛ ɛkyɛn aka kyerɛ me ni sɛ wabɔ ne yam anyinsɛn no asɛ nti firi Wɔ hɔ kɔ. asɛm tie nɛ. O sɛ hello. Wo maame wɔ fie hɔ no. Me me ni maame nkyɛn. Me se wo wo maame wɔ fie hɔ no na. Na me maame te me nkyɛn. Wo maame te wo nkyɛn. Seesie na wo ka sɛ maame te me nkyɛn anaa? Woka wo nyinsɛn ho asɛm, obisa wo sɛ na so saa berɛ na wo maame wɔ nkyɛn, obisa wo sɛ seesie anaa? Daabi, na me maame wɔ me nkyɛn. Na meda hospital no, me maame amfrɛ ne ho ankasa sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ mmu me yam saa biom anyinsɛn no ɛnsan saa, mmom wanka ankyerɛ maame sɛ yoo. Me. Afrɛ sɛ wo ne maame ankasa, hospital, kɔtwi hospital, na meda hospital no. Me maame anka ankyerɛ sɛ firi nnɛ kɔ ɛnyɛ saa biom. Ɛmmɔ me yam anyinsɛn ne nsɛe biara. Wonim sɛ wɔba ɔnye mo deɛ, wobɔ no twe no firi valanda ma ɛbɛto no twene abɔnten sɛ me maame ka kyerɛ wo. Woanka ankyerɛ maame sɛ wonyɛ saa biom. Hɛɛ! Deɛ ɛtɔ so mmienu, adanseɛ wɔ hanom sei sɛ Nti wosi. wei a wode kɔɔ hospital no, deɛ nti na wɔgye wo too hɔ nnanan? Mepakyɛw, ante na adanse wɔ hɔ. Mmerɛ a mekɔɔ, wɔn kaa sɛ menkɔtwa scan de wɔ Asokwa. Mekɔtwaa scan de no, scan de no wɔ ha a ɛkyerɛ sɛ akora no yɛ hɔ Kwabena, ma mentie no, ma mentie no. Akora no wɔ hɔ nom, scan de no wɔ ha nom sei. Ne nyinaa mɛtumi ayi akyerɛ mo seesei. Pawokyɛw mede Pa, ba. Papa sɔfo, gye na hwɛ sɛ ɛyɛ abortion na ɔkɔyɛeɛ anaasɛ ɛɛ akwadaa no ara na Wabɛsere kɔ. Na Kwabena, wo ne ɔbaa te mpo na wayɛ deɛ nyɛ a, nti hospital kɛtɛ so a yɛagye no ato hospital no, saa berɛ na asesa nneɛma de kɔ ne kurom? Paatɔ, Rasho, baabi a mefiri no, baabi a mefiri, yɛ deɛ yɛnyi nyinsɛm. Nyinsɛ deɛ yɛnyi nyinsɛ. Wobɛyi a, ɛbɛyɛ problem ama wo ne bɛ. Mm, sɛ woyɛ anwonani ɔho. Woyɛ anwonani. Mepakyɛ ae. Toa so ɛ, mo kurom mo nyɛ abortion, yɛnkɔ ɛ. Pakyɛ abortion deɛ yɛ deɛ yɛnyɛ bi, yɛnyɛ bi. Nti nea ɔkasa bebree wɔ w'akyi nti ɔntumi nyaa wo ne wo yere hyɛ mpa so a yɛ a na ɔhyɛ hɔ bi anaa? Akɔbena nea waduro yi wo kasa na obi nso ka ɛkyerɛ wo deɛ ka deɛ waduro yi wo ne wo yere da kɛtɛ so a yɛ a na ɔda hɔ bi anaa? Pacho ɔsi ma yɛ dɛ. Obi kasa wɔ akyi ka kyerɛ no sɛ wɔnya nea ɔyɛ no koraa. Afei toa so na yɛntie o. Wo kurom mu nyi nyinsɛn nti nyɛ adeɛ sɛ wayi nyinsɛn. Dabi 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 dabi. Saa de no deɛ ɛno koraa deɛ woyɛ deɛ. Fa no sɛ Wo ne no na ɛte hɔ, yɛagye no ato hospital na nan ɔmaa fie. Ɔbɛduu fie a, watoto pono mu asesa keys atwe ne nneɛma de kɔ ne kurom. Ante na mekɔ hospital o, me ne no akɔko ntɔkwa wɔ hospital, ɔse meba hospital ɔbɛma apolisifo bɛkye me. Ɔde ntɔkwa ahyia me wɔ hospital saa, ɛna ɔse meba hɔ a ɔbɛma apolisifo abɛkye me because menim deɛ meyɛ no nso sɛ apolisifo akye me. Nti deɛ woyɛ no deɛ aboro me so ɛna duabɔ nso wɔ ɔbɔ dua kakra bi a mɛbɔ dua kakra bi a mɛbɔ dua sɛ mekɔ baabi a sɛ maba ntɛm a ɛsɛ wɔn bɛtia mede me friends ade abɔ dua. Na adɛn na wo nso wosɔre a wo ne ɔba na ɛte na wokɔ wodɔ mu ara anadwo dasuo mu na woba fie adɛn? Ɔba no deɛ ɔni anigyeɛ. Wodɔ mu ara anadwo yɛse dɔnko dumienu woaba ntɛm koraa na dubaako adɛn? Deɛn nko na woyɛ wɔ abɔntene hɔ? Me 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 mebɔ dan so ɛna me san yɛ ɔkada ɛbi wɔ hɔ na obi afrɛ me sɛ abi wɔ ha ɛbi wɔ hɔ mekɔ ɔbi wɔ hɔ so a mebɛkɔ sɛ ɔsɛ anadwo wei na ɔfa na megyae kɔ nti daa de no deɛ obi na ɛfrɛ me sɛ mebɛgya no kɔ kɔ baabi koraa menim sɛ ɛkwan wa ɛna metie no. Sɔfo na yɛ abɔhyɛ na ɔkɔyɛɛ. Ka ka ma bɛrima no nte. Sɔfo ka ma bɛrima no nte. Sɔfo ka gu mic mu ɛ. Tie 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 deɛ yɛ wo yere no. Tie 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 wo sɛ ɔkɔyɛ abɔhyɛ tie tie report no. Ɔse bleeding per vaginal saa na ɔmo kyerɛ no so eti na yɛ sɛ. Ɛnyɛ ayi na wɔbaa no ne wɔbaa no bilidi. Ae vɛgyi nam ɛhɔ no ɔsaa na ɔmo Sɔfo bɛkɔ medical school no mu ani awu. Ɛsɛ deɛ yɛ doctor ba radio doctor baako pɛ. Yɛgye atom. Yɛgye atom. Ɔsɛ report no na wo yere no mogya na etu no. Wote? Meme hɔ. Mesi na mogya na etu no. Wote? Deɛ ɔgyina w'akyi no, gyama ɔne yere wɔ dɛm hɔ. Mese ɔbaa no a wo se abɔ na mogya na etu no, wotee? Ɔse mente aseɛ o. O wonte aseɛ. Wonte aseɛ. Hwɛ, wa wafa nyansakwan pɛ sɛ hɛ ɔbaa no wobu no kwasea, ɛnyɛ saa? Dabi ɛnyɛ saa. Ɛnyɛ saa a, anka ɔba a mogya retu no a wɔda ayaresabea no, yɛtwe ne nneɛma de kɔ. Kyerɛ sɛ, ne ho nhia wo. Wo nuabarima se fa no kɔ. Ɔboro nnua. Wofa mpena, wo mpena no bɔɔ no dua, wohwɛ ma ɔdanee. Wo mpena bɔɔ no dua, wohwɛ ma ɔdanee. Na ɔno nso deɛ ɔbɔɔ bi a, wo nso wabɔ obi. Wo mpena frɛɛ no bɔɔ no dua, wohyɛ ka ho asɛm a. Dua na ɔbɔe no, wo deɛ menyɛ no hwee o, menyɛ no hwee. Saa, ɛnneɛ si wo tiri ase, me ne wo kasa yi, si wo tiri ase sɛ ɔbaa pemfoɔ a mogya atu no na ɔda owuo ne nkwa nkwanta, wotumi twee ne nneɛma de kɔɔ, si wo tiri ase paa. Ɛno na ɔde duro hyɛ ne tɛtɛ no ase, wɔasɛkyerɛ amanfoɔ koraa no ne mu teɛ. Ɔno na ɛde aduro hyɛ ne tɛkyerɛma ase. Ahaa waka kyerɛ obi koraa wɔ yɛ fie hɔ no yɛ fie hɔ no koraa me teɛ ɔ ɛna me me maame ketewa no nso waka akyerɛ me ɔn adansɛfo wɔ hɔ bebree mɛtumi ade no namba ma wafrɛ no wabisa no me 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 hɔ no nyinaa wɔka kyerɛ amanfoɔ nyinaa wɔ hɔ no nti saa adwuma no deɛ sɛ Abusua si tiatiatia why wo deɛ ɔmo aba ɔmo ntɔn no efo wo deɛ ɔmo de hyɛ no aba ɔmo ntɔn no gya no kwan 15000 Ghana cedis wo se me kura thousand gya no kwan 15000 Ghana cedis wo se me me sika yɛ cedi apem adɛn ɔyɛ bɔɔdeɛ na wadi ano. Mepakyɛw sesa. Mese yɛse yɛgye wo 150 million. Mepakyɛw 150 million menya o. Wonnya. Na abɛnya sɛn? Kodi ano. Mepakyɛw 150 million deɛ menya ama no. Saa na abɛnya sɛn? Menya 50 million ama no. Saa wo nua ba nka wobɛka sɛ yɛnya no kwan 50 million. 5000 Ghana cedis. Adidi atɛm sika. Na pem a wapem no bebrebe yi. Wo se dɛn? Akwadaa na ɔko no no. Bra bɛgye report no bra bra na bɛgye report no. Wopɛ deɛ ɛyɛ a wo ba no a bra bɛgye report no. Report no nkɔɔ baabi a bra na bɛgye. Ɛna wonyɛ dɔktani. Dɔktani a ɔhwɛɛ no no, ɔno na ɛbɛkyerɛ deɛ ɛku akwadaa no, nyɛ wo ɛne wo bra no a wɔsɛ gu w'asom no. Wonni nimdeɛ biara fa apɔmuden adwuma ho. Nti kɔ na bɛgye report no na kɔbisa dɔkta sɛ, dɔkta na me yere ba hospital ɔnyem, mente aseɛ, deɛn na ɛyɛɛ me yere no a me ba no mahwere no? Ɛmfa w'adwene ntena ase kapentani nkeka nea ɔpɛ. Te sɛ sɛkɛwa no akwadaa no ɔnyini yɛ sɛkɛwa no ɔka dɔkta no ka kyerɛ no sɛ Ɛɛ sɛ owu akwadaa a ɔbɛyɛ yare ne bi nti saa na wɔn sɛ no na wɔn yi nyɛ sɛ no second one saa na wɔyɛ ɛna third one nso nyɛ saa no deɛ ɛmpi ne bi mu ɛmpi ne saa ɛmpi no. Kahyɛ kɔgya no kwa kɔgya deɛ woyɛ koraa wo ho yɛ woyɛ abɔ bi kɔ kɔgya no kwan fa wɔn me me gye sika no koraa wɔ ha na de ama awura no nyame yɛ adom ɔkyena wontumi nsesa ɔbaa nneɛma nkɔ nka sɛ sika no nka ho. Woreboa wo ho no sɛ woregyaa no no deɛ, na woaboa wo ho sɛ woregya no kwan korakorakorakora na afei ɔne wo ntam ate. Nyame yɛ adom a ɔkyena, fa ne som sika no brɛ no. Ah saa sika no deɛ fifty million na mɛnya ama no. Mese Nyame Efo efo bra Kwabena Frank sɛdeɛ wo yere frɛ wo no Efo bra Kwabena Frank tie me yie paa Mese Nyame yɛ adom a ɔkyena, fa ne som sika brɛ no Fa ne som sika brɛ no. Ɛnyɛ w'aniwu, ɔbaa da hospital mpatoo se ma masesa ne nneɛma de kɔ, wo tirim ɔden koraa nka wobɛyɛ saa? Haa? W'akonta sesa wo nua baa nneɛma brɛ no berɛ a wo nua baa ɛda Mese bra bɛgye report no, bra bɛgye report na hwɛ deɛ ɛyɛɛ wo yere ansa na woaka bi. Mepakyɛ wo sisɛ. Mese bra na bɛgye report wonte biribi ase a kɔ doctor ni ɔnyɛ kakan doctor me yere ba hospital no na ɔnyem wadaroma deɛn na ayɛ no na afei woanya ne pɛ akyi akuta. Ɛno atumi tena doctor no aka kyerɛ sɛ ɔyi mi nsɛm ma no nipa na ɔte hɔ no. Oh, ka woyɛ bɛma wo ne na si hɔ ka wobɛhu deɛ ɛdeɛ ɛkɔ so. Nti wo ba kyerɛ sɛ dɔkta no bɛhwɛ Nyankopɔn anim na wayi wo ba ato atwene kwa? Sɛ, wei. Bra bra na producer ne wo bɛkɔ, wo deɛ wo ba fa sika no bra, producer ne wo bɛkɔ hɔ na wo nie, dɔkta ni nie, report no nie, ni akɔ wo sa dɔkta no. Hello. Mese sɛ wonte biribi ase a bra dɔktani no ɔnwanee bra na yɛnkɔbusa dɔktani sɛ dɔkta me yere no me deɛ mesusu sɛ ɔtaa deɛ ɛno hyɛ yɛ tɛkyerɛma ase ɛyi nyinsɛn to gu nti no ɔbae nso na menim sɛ wɔnyem ɔba nso wamfa nyinsɛn na ɛbae deɛn na ɛsii pɔtee na dɔktani no mmoa wo. Nipa no kora na ɔwɔ no Aduro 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 ɔde aduro to ne kɛtɛ no ase ɔka kyɛ baabi a yɛte no Hello. waka sɛ maame bi wɔ fie hɔ no. Hello, Bra Kwabena. Baabi a yɛte no waka asɛm akyerɛ Bra Kwabena Frank. waka asɛm akyerɛ. Hello, me pa kyɛ tie me. Wo wo se me nyim bi a times na me de aduro ahyɛ me kɛtrɛm ase wɔn. Wonyɛ yɛ anka ɔbɛka. Mopɛ saa dodo. Mebisa wo, time bɛn na wohunu me me sɛ me menyɛ ɔmɛ? Baako Ɛberɛ no koraa a wopɛ last sɛ woka kyerɛ me sɛ ɔno akɔtɔ aduro Mepa brɛ kyɛw, wo ma ɛberɛ no wo w'anom sɛ nti na kyerɛ meka sɛ kyerɛ wo. wonya wo bɛyɛ ɔbɛ bie ni hɔ a ɔne bɛrima te na memmoa wo sɛ wobɛyi me nyinsɛn na wo a woda owuo ne nkɔ bɛrima kɔtɔ aduro brɛ wo sɛ nom wo sɛ ɛna menomyɛ ɛna menomyɛ kakra na me ho yɛ mba ka wowu yɛ nka bɛyɛ dɛn akwadaa a wɔgyina wo nkyɛn hwɛ akwadaa a wɔgyina wo nkyɛn. Ɛna moyɛ abaatan awudifoɔ saa? Abaatan awudifoɔ, wokɔɔ yi so na Onyame ama wo bi a, ka Awurade ee, Awurade ee, Awurade de ama ase. Na bɛrima no kɔtɔ eh, aduro baeɛ na na ɔsɛ ɛyɛ mmiɛnsa. Ɛyɛ mmiɛnsa, saa aduro mmiɛnsa yɛde yɛ dɛn? Bɛrima na ɔmɛka nkyerɛ wo sɛ wotaa de nnuro hyehyɛ wo tɛkyɛm ase. Saa aduro mmiɛnsa yɛde yɛ dɛn? Na wontumi nya akokoduro fa na wode woafa baako awie sɛ na me ho yɛ basabasa. Deɛn na ɛkyerɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ wobɛyi nyinsɛn agu a ɛnwanwa? Abataa wudifoɔ sei koraa de mehu bi da. Tumi nyem abosome nnan na motu gu, bosome nsia na motu gu. Akokoduro bɔne bɛn no no? Woanyɛ bi anka Awurade ee na mewu oo, Awurade boa me oo, nka woma asɔfo a asɔfo a ɛwɔ wiase mpaeɛ nyinaa ɛyɛ asa. Na deɛ ɔka me me ma me nyini. Obi a ɔtumi di aduro sɛ ɔtɛkyɛ ma se a wayɛ baako ama baako no sɛ yɛ ma me nyini. Ah, monyae saa menyɛ. Ante na mpakyɛw asɛm a wɔka no ɛnokorɛ biaa nim. Sɛ wɔse menye mo a na me mɛde aduru ahyɛ me kɛtrɛma ase times no ɛyɛ ntorɔ. Mfeɛ mmienu deɛ ne sei, me mpo na meka kyerɛɛ no sɛ ɔno ara na menyim wei. Wɔse n'adamfo bi kyerɛɛ me papa bi wɔ Takyiman sɛ wɔkɔgye aduro de brɛɛ me nti mede aduro no sɛ naawɔtwe mmienu na mede woo akora yi. Enti na menyim a na ɛso bubu. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔ saa papa no wɔnkɔpɛ aduro mmrɛ me. Mekaa biara wamfii me. Enti da a mekraa no sɛ merekɔ papa no hɔ Ɛna mehwɛɛ sɛ me meduru Takyi Maako ɛna wɔde moto dii m'akyi sɛ menforo moto ɛna mesɛ menforo madi kan aka kyerɛ sɛ kɔ papa no kɔpɛ aduro brɛ me sɛ wankɔpɛ aduro no Kɔpɛ aduro na fa yɛ dɛn? Mepaakyɛw Na fa yɛ dɛn? Papa no Na fa yɛ dɛn? Aduro a mede saa a wɔse deɛ ɛso bubu no ɛbɛtumi agyina. Ɛsɛ wo ara a wosi Ɛnti na mepaakyɛw. Ɛsɛ wo ara a wosi. Wohu deɛ wayɛ o. Hwɛ nkwa no ɛ precious. Wote ase a wote ase a ɛ yɛdeɛfo mo nyinaa moyɛ non starter mo ne wo kunu no nyina wote ase a nkwa nkwa sɛ woasɔreɛ na wo ahoɔden wotumi kɔba ma ne nnɔɔso ma wo na obi pɛ bi wonya Wo nso wokɔnyaa se yɛse me na bɛrima no se mfa ɛne nka saa berɛ nkora fa wo nneɛma no akɔtena wo maame hɔ na wo ba kɔ so nnim neɛ daakye abɔfra no bɛtumi ayɛ na ɛwo deɛ ɛba biara na ɛbɛsene ɛba biara na ɛbɛsene. Ba deɛ wagye wadi cos wo wo boa no ma modi bɔne no ɛyɛ ɛyɛ mo adwuma ti nyɛ no nwanwa nti deɛ woka nokorɛ mpo no bɛyɛ no sɛ yɛatrae bi da nti saa krakye nyame yɛ adom a ɔkyena fa ne sika brɛ no na ɔnkɔ ne baabi sɛ busa wo bra no wo sɛ busa wo bra no Hello. Fa ne sika brɛ no Nyame adom a ɔkyena na ɔnkɔ ne baabi. Mepakyɛw saa sika no a woka no deɛ mentumi nya ama no. Ɛnneɛ woredi agorɔ ɔbɛsan abɛtena wo dɛm hɔ woredi agorɔ papa woka sɛ wobɛtumi abɛfa obi ba wɔ Asanteman mu a na wayi su no sɛnea ɔpɛ woyɛ ara akɔto no atwene ɔho ɔyɛ abawla so nneɛma. Ɛnɛ mepakyɛw saa no nso kɔ no duro wɔ Ɔno nso kɔ no duro na owu wɔ hɔ no a, hwan na bɛnya kɔ? Ɛna wode no kɔ ne yɛsi gya no kwan na ɔnkɔ ne baabi wo se saa sika no deɛ menya. Sɛ sika no a ɔka no saa 150 million menya ma no 50 million manya ma no. Na wo werɛ ɔyɛ 50 million ba a. Ɛna wobɔ dan so koraa ɛyɛ sɛn? Wokɔ bɔ obi dan so baako pɛ ɛyɛ sɛn? A ɔno ara ma wo nua ma wo na ayi naboa. Woforo abrɔnsan yi o sɛ dantia wobɔ so baako ɛyɛ sɛn ne ɔba a wo ne no atena mfie bebree. Wobɛyɛ dɛn anya contract? Nyame yɛ adom a ɔkyena wo deɛ ma yɛnhu wo ha wobɛte bɔbɔ. Fa to so koraa na ka kyerɛ wo nua no sɛ wɔnya nea ɔyɛ no na ɛnyɛ ɔwɔ afutuo a ɔmfa ntu wo fo na yɛ deɛ ɛyɛ na bɛrima mmaa na ɛyɛ saa nneɛma wei na ɛnɛ mmaa no koraa wɔagyae. Bɛrima a wo nua kumaa kɔ awareɛ na wahwɛ Nyame anim na wototɔ gu n'asom saa ne yere koraa fa sɛ me kunu panin mesusu asɛm ho akyerɛ no ɔse me nua no ɔnyɛ hwee. Wo nua no ɔnyɛ hwee a nka ɔbɛka ɔne nnɛ da. Nyame adom a ɛyɛ akosua kyɛ kɔ ɛkyena yɛhia wɔ ha bɛrima yɛhia akyɛ koraa nɔnkron Ante na abɔfo mpakyɛw aka ɛnka asɛm biom baako. wonka hwee biom. Ɛdan no ho asɛm. Wonka hwee biom Nyame adom a ɔkyena wo ba a why na me mma wa wobɛsa akɔ one hour na wonwie. Na wowɔ ɔbɛrima anaa ɔbaa? Wo sɛ wo nso ti. Ewia yi de bɔkɔ yɛfrɛ me eh, Kwawo Kyɛngambo. Bodino, bodino. Kwawo Kyɛngambo. Ah? Kwawo Kyɛngambo. Hey, master. Kwawo Kyɛngambo. Kwawo yɛ bodino. Ɛno. Wo sɛ ɛhwɛ wɔ. Kwawo Kyɛngambo. Bɔ wo din nankasa. Gyae wo ne ɛkɔ. Kyɛngambo, Kyɛngambo. Yɛfrɛ me Kwawo Kyɛngambo. Wo ne ɛkɔ. Bɔ wo din. Ɛkɔ yɛ mfantefoɔ dea. Yɛka nan yɛnim sɛ ɛfiri Nkran. Ɛno ara. Changamoro. Kyɛngamoro. Mami nti Changamoro. Deɛ Changamoro. Changamoro. Changamoro wofiri? Mefiri Tatale. Ee sɛ a ne na mampurusi na Tatale aba. Changamoro yɛnkɔe. Ewia yi de bɔkɔɔ. Me ne girl bi na mehu lady bi ɛna mede ɛpɛ ɛpɛ asɛm to n'anim. Ɛma no penee a mekaa sɛ ka mɛware no. Meka kyerɛɛ no sɛ ɔmmɛsra me nti ɔmo ara na ɔkaa sɛ ɔbɛba abɛsra me. Ɔbaeɛ bɛdae ma adeɛ kyee me ɛma megyaa no kwan kɔe. Ɔmu 2 weeks ara na ɔfrɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ɔnyim. Ɛna mese ei na seesei ara na mehyia wo. So asɛm wɔ hɔ a yɛnyɛ ndwendwene, yɛnka nkɔmbo nkɔ akyire, yɛntena nkɔ akyire, wonyim nti sese wobɛyɛ dɛn? Wobɛwo anaasɛ wobɛyɛ dɛn? Wose wonwo. Wosi adwuma wonwo. Nti wobɛyɛ dɛn? Wose wobɛyi. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ sɛ wobɛyi a, yɛyɛ kurom hɔ, ɛyɛ adeɛ a ɛda hɔ. Sɛ wonyim no woyɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ bɔne a, woanhwɛ a wobɛwu. Nti woyɛ na biribi si a, me menka ho. Ɛna ɔse saa. Ɔse ɛhɛn. Ɔse saa deɛ ɔbɛyi. Ɔbɛyi ampa. Ɔka ɔhaa m'adwene ara ma me sɛne sika maa no. Me sɛne 4 million. Adeɛ kyee na me san sɛne 6 million. Ɛma ne maame koraa mpo frɛ me ma me ne no kasaeɛ ara. Ne maame sɛ ɔbɛyi. Afei de mewɔ hɔ ara ɔsan frɛ me a ɔse ɔkɔɔ hospital hɔ no doctor no sɛ ɔyi a ɛnyɛ yi nti wanyɛ anyi. Na me se Ok, me koraa woyi a, mempɛ sɛ wobɛyi ne biribi bɛsi na woabɔ me din wɔ akyiri seesei ne si mempɛ. Nti maka ama wo maame, ne maame koraa mpo te, meka kyerɛ ne maame. Nti ɛyɛɛ saa no, wɔde bɛtoo yɛn anim ɛna megye toom sɛ me ne no wɔ hɔ. Nti wɔkɔeɛ na wɔfrɛ me fon so ka kyerɛ me sɛ ne papa refrɛ yɛn. Nti yɛkɔɔ hɔ. Yɛ. Yɛkɔɔ hɔ na ne papa de too yɛn anim sɛ. Ee, na Changamoro, keka ho kakra yi, sɛdeɛ wosi tie deɛ, sɛ wɔbɛtwi wo adi. Eh, Changamoro a bɛfa Asanteni. Hmm, wo sika nyinaa bɛsa. Ɛna ne papa de too yɛn anim. Na adeɛ no bɔ hɔ. Nti ne papa de too yɛn anim no, ne papa se ne ba no ɔsua adwuma, wabɔ ka 150 million, nti wɔgye ne sika. Ɛna me so mennim obiara, nipa a mede no kɔɔ sɛ wɔnkɔka ka bi ma me no, ɛyɛ me wɔfa. Ah, me mentumi nkasa, metumi ka asɛm a memfa wo nkɔ, me fɔ me wɔfa kɔkaeɛ na ɔse ne saa sika no deɛ wɔkyɛ mo mmienu, ne matua mu half no papa no nso half no, na wagyae. Na me sɛ yoo. Sese me se. Ma me mmoa wo. Woanyem ɛyi Asanteni ba? Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Mekua. Hwɛ m'anim hwɛ m'anim. Kasa kɛse wate? Yɛfrɛ no Mekua. Ɛna wonyem no na ɔmo se osua adwuma. Aah. Nti ne papa sɛ wabɔ wo ka. Wotua sɛn? Metuaa 75 million. Ei ɛna nkyɛn mo wɔ sika. Nyim kakra a wonya bɛyɛ baako pɛ no obi na ni ɔba tra 5000 efo wahu kyɛn mo tatale nyim baako pɛ ko no 7005 edi 7 years a wode ka bɛtua 75000 chopable Ghana nyim baako pɛ no na ɔbosome sɛ Na ɔwɔ bosome bɛyɛ four. Four months? Ne papa gye 7500 ɔgye ne wie a ɔse sɛn? Ɔgye ne wie a, ma sika no mantua no ntɛm. Mehwɛeɛ ara. Kɔ a woatua? Mehwɛeɛ ara de sika no a ɛwɔ me ho no nyinaa hwɛɛ akora no. Wokɔ akɔwo sɛ hospital yɛyɛ ne ho operation ne ho ka ne nyinaa bɛyɛ 2000 metua 25 million wɔ hɔ. Etotɔ ne nneɛma, bɔ ka ne nyinaa wiei. a. Ɔmo wie m'akua abusuafoɔ se sɛe woyɛ dɛn nti ɔmo anware no ɛno na ɛhia me. Ɔmo se meyɛ tani ɔmo ɔmo ntumi mma ɔmo ba nwale tani nti papa no ɔno no yɛ nana ne ba ntumi nkɔ wale tani ne ba kɔ wale tani a ɔntumi mbɛdi akondwa nti ɛmba so ɛna me nso me dwene ho ara hu se me me nso me hyia wo no me nfɔso wo na me ne wo yɛ bibi. Se ne pɛ na ɔpenee. Ɔpenee. Ɛna me wo ba wo baa me wɔ ɛna ɔbɛdae. Akua nso nim sɛ akonnwa da ne fie ɛna wo see no pɛ na ɔpenee. Wo hyɛ me pɛ na yɛ wo penee hmm. Oh Changamore wo su koraa eh ah tribalism tribalism wama Changamore akae tatale ne nso ɔbɛn tatale woannya wo baabi a huh Changamore nsu why wo ba nso asa agye afiri wo nsam anaa. Deɛ wɔn yɛ no ɛkyerɛ sɛ akwadaa no ɛbɛduru baabi no wɔn bɛgya. Yɛnfa ne ma wo. Edin bɛn na anka de ma akwadaa no? Edin no edin na anka mede ma akwadaa no me maame din ɛɛ Yɛmoake baa yɛ. Yɛmoake. Yɛkɔɔ hɔ no. Mempɛ rough no o. Sɛdeɛ adwoa de sereɛ pia bɔ wɔnyɛ papa o. Yɛm so bɛ yɛ release yɛ tension. Ɛɛ yɛaka tua wɔ soro. Hwɛ bɔ maame di ne kyerɛ wɔn ti bi da o. Yɛfrɛ no sɛ Yamakel. Yɛfrɛ no Yɛmoakem. Yɛmoakem. Yɛmoakem ɛyɛ totally din. Ɛɛ Baasari din. Baasari din Yɛmoake ɛkyerɛ sɛ. Aso kyerɛ sɛ ayɛ yɛ dɛ. Yɛmoake Yɛmoakel. Adeɛ a yɛhu no ayɛ yɛ dɛ. Adeɛ a yɛhu no ayɛ yɛ dɛ ɛno ne Yɛmoakel na Kyangmamboro yi so ɛ. Kyangmamboro no kyerɛ sɛ wɔn sɛ dua si hɔ a wotwa a. Wotwa koraa a, ɛbɛwu. Nti woma no si hɔ a, ɛnyini a, ɛbɛyɛ nwunu. Wobɛtena aseɛ. Mekyerɛ no sɛn? Ɛnyini a, wobɛtena Bɛma shade. Yɛbɛtena ase a. Awia bɔ a, wobɛtena ase. Nti gyaa me na menyini na me. Mesomra ne ne kyɛn. Mɛkua wɔ line no so kyɛn ne. Mɛkua. Mmɔro na kasa kɛseɛ. Mɛkua. Yɛɛ. Wo ho yɛ? Nyame adom me ho yɛ nanso ɛ. Bɔkɔɔ. Da Nyame ase. So maame ho yɛ? Mpakyɛw obia ho yɛ. Yoo. Yɛ yɛka ne sɛn me ne wo tenaeɛ no deɛ wo papa sika no a wo papa gyee me no me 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 kyɛke hwɛ a ɛyɛ kwasiabu na wagye me wo so wie a wo se wo papa se meyɛ tani wontumi nwale me ɛyɛ ɛno nti na ma mede aba oyere pa ha. Ɛnyɛ biribiara. Nti ɛyɛ no nti na ma mede mede aba. Mate. Mekua. Nti na. Ɛɛ Kyɛngamoro wo ni no? Mpaakyan. Ɔse wo pɛ ma wo pene. Mpaakyan. Moatena nna sɛn? Mepaakyɛw yɛtena bɛyɛ mfa no sɛ me ne no tenaeɛ a yɛnyinsɛn woeɛ deɛ mfa no sɛ bɛyɛ one and half year. Ɛna wo papa se ɔyɛ ɛɛ sremni nti akonya wɔ fie ɔmpere ma anwaa no? Ante na mpakyɛw me papa nkaa saa. Na afei adɛn? Mepaakyɛw ɔyɛɛ ɔse mepɛ maa mepeneeɛ no a nyinsɛn no baeɛ no. Ana yɛde kɔtoo wɔn anim na wɔte aseɛ sɛ wɔne me na anyim nti me pa me fada so yɛ ɔhene ɛwɔ Nkrumah Nkwanta. Ɛna ɔsɛeɛ sɛ ɛnɛ saa deɛ a yɛmbra na yɛmmɛka no nsɛm a ɛwɔ hɔ biara. Nti yɛkɔeɛ na me fada kaa sɛ wabɔ me ho ka mekɔsua adwuma wabɔ me ho ka 150 million nti ɔmfa mbra. Nti wɔyɛɛ na ɔmo ɔne no ɔfa ɛkɔ adwuma na ɔmo nso ɔmo ntumi ntua ne nyinaa nti ɔmo bɛtua mu 75 million. Ɛna me fada so yoo wate. Nti me ne no baa fie na da no yɛkɔɔ hɔ no mebaa fie na meka kyerɛɛ no sɛ sika no a wɔkɔtua no ɛdɔɔso nti me menim me fada me nso ɔpɛ m'asɛm nti saa deɛ a me ne no nkɔ hɔnom na yɛnkɔsrɛ me papa na wɔnte sika no so na me menyinsɛn yi ɔbɛhwɛ me ama mawo ɛna obi nso nnim nyinsɛn mu nsɛm ɛna mewo nso ɔbɛsa ahwɛ akora no nti yɛnkɔsrɛ no na wɔnte so ma yɛ mekaeɛ a wɔamfiri me ante na Nti ɛwɔ hɔ nom a na mede firi hɔ ba me mother nkyɛn wɔ village. Nti na me ne no didi nkɔmmɔ na meka ɛho nsɛm nso kyerɛ no sɛ ɛwɔ hɔ a ada a wankɔ adwuma ɔno Sundays ɔnkɔ asɔre nti ɔmpɛ Sunday bi na ɔnkɔ hɔ nom na ɔnkɔsrɛ me papa sɛ ɔnte so ma no na kaa na wɔtwi no sika nni mu saa na ɔbɛsa ahwɛ me ahwɛ akora no ato so. Mekae ne nyinaa wamfii me. Nti mewoeɛ no a menyaa 9 months no Ɛnna ɔyɛɛ sɛnea saa de ɔbɛkɔ akɔtua me fada sika no ama no. Nti ɔkɔe, ɔkɔɔ hɔnom no a ɔkɔtuaa sika no wieeɛ no, ɛnna me meka kyerɛɛ no sɛ, ɛwɔ mu sɛ watua sika no awie, ba nyinsɛn no a mefaeɛ no ho nsɛm a ɔkeka kyerɛɛ me no, mentumi ne no ntena bio. Nti ɛfiri no rekɔ, ɔnhwɛ ne ba na me nso memfa me ho. Ɛnna ɔse me papa agye no saa sika no nti, me mabu no kwasea. Nti me mefiri yɛfiri hɔnom baeɛ na ɛwɔ hɔ a wɔtumi frɛ me a wɔse membra anyinanyini hɔ mmɛgye pampers, akora ne pampers. Na me se sɛ pampers nti na membra anyinanyini bɛgye pampers deɛ a memba. Kane na hefa na wohyia no? Ante na mpakyɛw se. Kane na hefa na mohyia? Mepakyɛw na mewɔ me maame wɔ village no deɛ na ɔsɛnde me sika. Hefa na ɔnye mo? Nyɛ nyinanyini? Mepakyɛw nyinanyini. Na adɛn na afei deɛ bra wo se pampers nti na memmra? Ante na mepakyɛw saa tam no na ɔka kyerɛ me sɛ menni n'agya me nso mennim adwene a ɛwɔ ne tirim a ɔka kyerɛ me sɛ memmra. Ei obi a wo ne no atena afe ne fa afei deɛ ɔfrɛ wo koraa wonni adwene a ɛwɔ ne tirim. Ante na Enoe ɔse ba no 7005 ɔde aba mo agye anaa meboa? Mepakyɛw. Motoa so anaa montoa so? Ante na mpakyɛw okuru bi okuru sɛ meka kyerɛ no sɛ me me papa me nim no wanhyɛ da anhwɛ me nti ɔde sika no kɔɔ a sika no kɔ me papa ɔma me bi na ansa na ɔkɔtua sika no kɔ ɔka kyerɛ me sɛ sɛ ɔtua sika no a ɔntumi nsan mfa me nkɔto adwuma mu nti meka kyerɛ no sɛ nea saa deɛ sika no ɔnkɔtua mu 4000 ma me fata na ɔfa 35 million na aka no ma me na mefa nkɔsua adwuma. Nti wo deɛ woda so dɔ no? Ansa na mepaakyɛw daabi. Nsɛm a Ah. meka kyerɛ no ɔdɔ no a ɛwɔ me mu no nyinaa firi me mu. Na sika no ɔno ɔnyɛ wo papa na agye adie? Adɛn na wo bo mfu wo papa na wo bo bɛfu eh, Changamoro? An- an- Ante na mepaakyɛw nsɛm a menye mo ɔkeka kyerɛɛ me nti ama ɔdɔ no a ɛwɔ me mu no nyinaa firi me mu. Yoo, ɔde din brɛɛ wo sɛ ne ba no a wabɔ ho ka no, ne din ni? Mepaakyɛw, mewuiɛ a menyaa 5 months no sɛ no ka kyerɛɛ me sɛ ɛwɔ sɛ yɛkɔto akora no din nti ɔmfa din mbra na yɛnkɔto akora no din. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔnni borɔfo din biara de ma akora no Na nti ei, sɛ me. awura ei, ne kurom din no no, so wonim sɛ woyɛ sremuni? Mepaakyɛw, na ɔmfa ne kurom din no mmaeɛ. Na aborɔfo din ɔde yɛ dɛn? Mepaakyɛw, na me. Sɔfo so me mu saa saa de ɔyɛ buroni. Ɔno na ɛde ne ho ɛna ɔkyerɛw din a ɔpɛ sɛ ɔde to ne ba. Wose wamfa aborɔfo din ama nti nka ɔka kyerɛ wo sɛ yɛfrɛ no Nhyira Kosua Nyamekyɛ a nka wobɛka sɛ aborɔfo din nka ho nti wonye. Ante na mpakyɛ daabi mentumi nkasa. Hwɛ bɛrima a wahwe nyinsɛn na wawoɔ na wo papa abɔ no ka. Wonni ho kwan sɛ wɔne wo to ne ba din a wose edin a wopɛ na wode bɔ Adwoa. Ah, ɔde ne to ne maame straight. Chankamoro. Fa din no ma no biom. Chankamoro Junior. Ɔse ohia sɛ wɔyɛ certificate, ohia sɛ wɔyɛ insurance, ohia sɛ ɔkɔ sukuu a saa din no na ɛda no soɔ. Fa din no ma no biom. Akua. Wanka ankyerɛ me sɛ. Ɛneɛ wote, fa din no ma no. Akua wotie. Metie bia. Ɛfiri ne kɔ akora no yɛfrɛ no Yɛmoakew. Nti wobɛfrɛ no afrɛ no Yɛmoakew. Yɛmoakew. Ante na. Mepakyɛ ɔbaa yɛ wanka ankyerɛ me sɛ yɛbɛfrɛ akora no Yɛmoakew sɛ dɛn. Wanka ankyerɛ me. Ɔka kyerɛ me sɛ ne maame di dɔn. Tie tie. Ɛɛ ɛɛ awura yi. Bɛɛma no wawo ahwɛ ayi hospital ɔse ne ba no yɛfrɛ no Yɛmoakɛ. Wonim spelling a pɛpɛ natwerɛ o. Akua, Makua, pɛ wɔ wo nkyɛn. Woaspɛle ama no. Ah, woaspɛle ama no. Na ɔbɛyɛ dɛ aspɛle Yɛmoakɛ. Wobɛ wobɛtɛse ama no. Yɛmoakɛ deɛn? Deɛn na ɛka bɛka ho? Deɛn na ɛbɛka ho? Because Yɛmoakɛ Patricia Yɛmoakɛ. Patricia nti borɔfo din no a wopɛ no. Borɔfo din a ɔno de baeɛ no nti. Nti ɔmfa Patricia ɔso de aborɔfo din Patricia bae. Nti wo Patricia no wagye atom nti Patricia Yɛmoakɛ o. Anaa? Mepakyɛw ante na mate. Makɔyɛ me insurance ba mɛ change ne de saa din no ato so. Saa wo obi Mister Otua na fa wo pɛ yɛ yɛ wo nneɛma wo wie ɔbɛyɛ DNA. Wote deɛ meka no? Mate. Sɛ ɔyɛ DNA na wo faili nso a ne ka a wabɔ nyinaa yɛbɛgyina mu agye ama no. Mepakyɛw ante na mate. Yo, da bɛn na yɛbɛhu? Nti fa Yɛmoake no kɔma no why? Na yɛ Patricia Yɛmoake ɛyɛ din a ɛdɛ. Sɛ wo sɛ ɛhyɛ sɛn? Nti Akua wo nte aseɛ nti ɔkyerɛ wo aseɛ ɛyɛ dɛ paa te na wo nte aseɛ nti a. Aso kyerɛ sɛ ayɛ yɛ dɛ. Ayɛ yɛ dɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ ne dɛ sɛ maame Akua wawo ɔbaa de ama no nti Patricia Yɛmoake wopɛ koraa na wode yɛ ɛyɛ yɛ dɛ no koraa ka ho wahu ɛyɛ yɛ dɛ ɛyɛ yɛ dɛ Patricia Yɛmoake nti ɔkɔ na obi nkyɛ ɛɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ yɛ dɛ ɛyɛ n'ani gye sɛ wawoɔ nti Pat Tiatiatiatia why? Ɛm sɛ Phil Jesse n'anim di no ɔse yɛmoa kɛ ɛɛ wɔ obi a spɛle ne di o spɛle ma yɛn na mehwɛ sɛ Phil watwa a. Me koraa me sɛ dɛn kɔ sukuu saa mentumi. Ee nti wo maame di nso nim spɛle. Ah ne deɛ bɛ na atwa yɛ mo akɛ. Sɛ mekɔ a mɛma me bla wɔ mɛma na. Obra bɛ ma wo bra ntɛse ma yɛ sisi a ne nfa ma no why? Okay tie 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 yɛnyɛ pɛ sika na yɛnyɛ DNA ɛho hia yes. Mepaakyɛ mpɛ sɛ mbisa bla Peter question baako. O tie o. Bla Peter mpaakyɛ wo ba yɛ ka kyerɛ me sɛ wo de akora no eto maame yɛfrɛ no dɔnkɔ ana efie bi yɛ mo yɛ ɛyɛ yɛ mo apɛw sɛ deɛ yi. Na wohwɛ ɔyɛ ɔyɛ asantini no ato dɔnkɔ. Yɛ ka ɔba mo hɔ deɛ abɛtumi afrɛ me yɛ mo ato no ba me deɛ me saa de me ntumi mbɔ nti. Na me ɔka ama mmɔ. Sɛ wo sɛ wotie ɛnyɛ biribiara ɛyɛ kwasea buo no a mobu me no nti na ama wei ne nyinaa aba dei na mekɔtua sika ma wɔ papa no me wɔfa ka kyerɛ sɛ mo mu moayi ano sɛ mo mu yɛ asantefoɔ meyɛ biribi a ɛyɛ sɛ memfa Basal din ka ho. Wo maame se daabi, yɛbae a yɛbɛtoo edin no. Adɛn nti na me na mawo me ba a mewɔ ho kwan sɛ mɛtumi aka akyerɛ no sɛ edin wei fa frɛ no a wo se wontumi mfa mfrɛ no? Mepaakyɛw, ante na mpaakyɛw, sɛ ma yɛkɔhyia me papa hɔ no, ɛhɔ na ɔde saa din no baeɛ o, wamfa amma sɛ yɛmfa Ɛna. nto akora no ti, yɛkɔda Nyame ase no, dɔnkɔ no na ɔde maa akora no. Nti yɛkɔhyia me papa hɔ na ɔsee sɛ me mese mɛkyerɛ Ɛ ne nsa Makua, akora deɛ no woka kɔmaa no no. nya ayi biara nnim, yɛnyɛ Makua, nto. wotie Tie, me? barima no na nyinsɛn wo, wahwɛ wo, moabɔ no ka, watua. Ɔse ae, ɔbaa, me ne wo na ɛwooe, wode Patricia bae, masɔ mu. Me maame de, yɛmoa kɛ, sɛ yɛmoa kɛ mu. Ɛno mmra, ɛkyerɛ sɛ anigye aba fie. Nti Patricia, yɛmoa kɛ, ɛyɛ problem? Mepa kyɛ na agya na magye atom. Wonni wonni tumi o. Me yɛfrɛ me Naa Mary Nɔte ɛno kyerɛ sɛ ɛhɔ na mefire. Yɛmu akɛ ɛyɛ deɛ ɛtan. Adɛn na yɛmpɛ yɛn amammerɛ saa? Me din Naa Mary Nortey, ɛsɔ me so tenteenten. Obiara nim deɛ mefire. Nti ɔno Mercy na ɛde too me. Na wo se yɛ yɛ Patricia Donkor. Donkor sɛn? Yɛnwake. Sɛ yɛyɛ DNA na wo feel sɛ abɔ wo na ɛnyɛ ɔno a, wotua ne sika ma no na wasesa wo yɛmwake na deɛ ne dea no wode akɔma no. Sɛ ɛyɛ ɔno ara ne ba deɛ a, ɔse din a ɔpɛ sɛ yɛde frɛ no, wansisi wo so. Ɔse wo sɛ wopɛ aborɔfo din, Patricia, wasɔ mu. Yɛmwake. Fa ka ho, wonte aseɛ, anigye aba fie. Nti anigye aba fie Patricia, yɛmwake. Nyɛ ɛno ano no. Ansa na pɛ no ano. Wei ayɛ den. Wopɛ kɔ a yɛ asa fa Nana ka ho. Nana anigye aba fie yɛ mo ake Patricia dɛdɛɛdɛ ayera koro obi ehu ade koro. Wate aseɛ? Doctor Nsia Boakye se din no yɛ papa. Doctor eh yɛ mo ake. Doctor Nsia Boakye wɔse din no Ɛdɛn? nice name. Anigyeɛ Patricia yɛ mo ake. Wobɛnya saa din wei. Masa ama no Nana sɛ yɛ sɛ wɔpɛ de akonnwa. Nana Patricia yɛ mo ake. Asesa biribiara. Ah, momma yɛn ani nye baabi a yɛfiri. Why? Ɛnsɛ hwee. Ɛkyerɛ yɛn ntɔn a wobɔ kuro a wofiri so. Tradition goes on. Na wɔmmɛyera ne din mɛfa dɔnkɔ wɔ berɛ a wɔfiri Tatale. Mo so yɛ a monnyae ɛkɔw ɛkɔw. Mo ba a momfa kyɛnɛnɛnɛnɛ. Ɛnti na yɛalɛ mmara no sisi mu no. Mobɛtena ha na ɛyɛ mo fɛre sɛ mobɛbɔ mo kurom din. Ebi wɔ hɔ sɛ yɛfrɛ me ɛkɔw. Na ɔba a ɔsɛ yɛfrɛ no ɛkɔw deɛ. Ɛkɔw aborɔfo din no yɛ den. Ɛkɔw Peter. Ɛkɔw wan Peter. Ɛkɔw wan Peter. Nti moyɛ saa a mmaa no so fa mo a na ɛyɛ wɔn aniwu sɛ wɔbɛfa wo kurom din no but wohuu no no woabɔ kyengannan ne yɛn so din so menhunu bɔ da fa kyɛ me woabɔ a atɔ ne tirim sɛ ɛhɔ na wofiri na wo a wode wo din no koraa sɛ yɛfrɛ wo ɛkɔɔ Peter bɛɛ dɛ na ɔka kyerɛ sɛ ɔba ne Patricia Donkor ɛma no yɛ mathematics nyɛ Peter wo nuaba o Peter nti etiatiatia kɔgye din no bra. Ma wo bra nkyerɛw din no mmra why? Wopɛ sɛ woka biribi kyerɛ no? Ei ɛnɛ nso wobɛtu fo. Ɛnɛ nso wobɛtu. Eh. Look, Auntie na me surname. Dɔnyɔ dɔnyɔ. Ɛmaa me nya adwuma 6 days after university. Na me nyɛ national service koraa na manya adwuma. Wow. Surname no. Enti ayɛ a na mente aseɛ. Look, wo use wo surname anaasɛ din a ɛda abusua anaasɛ awofoɔ so a, good energy follow. Mehu mehu how mɛka good energy no wɔ Akan kasa mu. Wote aseɛ? Enti mesrɛ mo paa, yɛmma amammerɛ ndi yɛn anim kan. Na n'abakan, sɛ n'abakan koraa yɛ ɔbaa na odi kan a, ɔse yɛfrɛ no Naa Mele. Nti wohu sɛ saa edin Naa Mele no, anuanom obiara wo ɔbaa a wɔdi kan a, wɔde Naa Mele, Naa Mele. Sisei mete a Naa Melefoɔ a bebrebee. Saa na ɛteɛ. Nti tradition ɛho hia. Ɛboa yɛn ma yɛte yɛn amammerɛ ase. Ɛboa yɛn ma nkyirimma nso bɛsua adeɛ na yɛkɔ. Nti yɛ mo akɛ ɛno ara na ɛkɔ me sɔpɔte Nti maame no ɛboa maame no yɛn. ɔnya gyidie sɛ din no bɛboa no koraa ɛbɛboa akwadaa no daakye nti ɔnya gyidie yeah alright. Peter over to you. Ante na. But nyɛ bɔkɔɔ saa. Ampakyɛw me sua me te asoroma so nkwanta but me sua adwuma wɔ aboaso ade pam last last 2 weeks Monday yɛ wɔ shop ɛna Mallam bi wɔ aboa so, yɛfrɛ no Mallam Bashiru. Ɔbaa aboa so yɛ shop hɔ. Firi sɛ me mekɔɔ shop mu hɔ deɛ, wɔtwam a wɔmfi, wɔnkyea yɛn. Nti no, ɔba shop a, yɛn master nko ara na ɔhia no a, na wasan yɛn ho, na wawura shop akɔkasa yɛn master ho, na wapue. Nti ɔba a ɔmfi yɛn, nti yɛn nso yɛmfii no because seesei wɔtwam biara ɔmfi yɛn, nti yɛn nso ɛyɛ a yɛn nso yɛmfii no. Nti Monday no yɛwɔ hɔ na ɔpakee car, wamfi yɛn, na nso wasisi ne tiri ase sɛ ɔrehwɛ yɛn master. Nti wamfiri yɛ no yɛn nso yɛamfiri na lady baako to ɔhwɛ n'anim saa na mese wɔnyi n'ani because wamfiri yɛ deɛ nti na wɔsɛ yɛn nso yɛfiri no yɛn nso yɛ Sɛ wankyea mo. Wankyea yɛ da bi ɔbaa saa na ɔyɛ yɛn nti na ɔbaa yɛn no saa na ɔyɛ yɛn nti yɛn nso yɛamfiri no ɛna lady baako hwɛ na meka sɛ wɔnyi n'ani ma no nhwɛ n'anim because da bi ɔde problem blɛ yɛn ɛna lady baako ka kyerɛ ne sɛ yɛn ma ne yere no bisa lady baako sɛ na wo master wɔ ɛna ɔse yɛn master ni hɔ o deɛ mehu yɛ ne sɛ papa no asi afiri kaa mu aforo soro hɔ ato akora no wɔ shop sɛ ɔba abɛboa akora no wɔ shop adan a sɛ akora no ka kyerɛ no sɛ master ni hɔ no wamfa respect amma no. Ɛna awarefoɔ wɔ yɛ shop na ɔmo paa Mallam no akyɛw sɛ Mallam wo de yɛsrɛ wo yɛsrɛ wo afa kyɛ yɛsrɛ wo na ɔse akora no deɛ wambo no a ne ho ntɔ no na ɔbɛkɔ akɔfa ne mba aba ama no abɛboa akora no wɔ shop nti ɔsii a ɔkɔ na meka kyerɛɛ akora no sɛ obi a maka akyerɛ wo sɛ papa yi yɛnim sɛdeɛ ɔsi teɛ nti hwɛ na obiara mfiri na ɛyɛ dɛn na wokɔsɔɔ so ɛna papa no san baa n'akyi bɛka kyerɛɛ me sɛ me koraa deɛ mma menka bi na me koraa na me ho yɛ no ahi wɔ ha sɛ kyɛn obiara nti ma me koraa deɛ mma menka bi ɛna me se na me deɛ sɛ me deɛ menyɛ wo hwee because ma makɔ adwuma mu hɔ aboa so 3 years ni da bia wɔtwam menkasa ne ho da. Nti ɔkaa saa no yɛanka hwee na mefrɛɛ master ka kyerɛɛ no sɛ na master wɔ meeting na mefrɛɛ master sɛ ɔmbra shop no na biribi asi wɔ shop na menka nkyerɛ no na master so yoo wate wɔɔba. Saa papa no kɔɔ zongo sɛ ɔkɔfa ne ne mba mbɛɛma mienu no wɔhyiaa yɛ master mennim deɛ ɔka kyerɛɛ yɛ master ɔbaeɛ ne yɛ master bae na ne bo afu na yɛ master se yɛn nyinaa yɛmbɛbu nkotodwe wɔ abɔnten yɛɛbu nkotodwe naa na papa no nso ne ne mba no mienu aba abɛduru shop no anim hɔ. Nti ɔmo siiɛ no na papa no na ekura abaa no. Ɛna ɔka kyerɛɛ ne mma no sɛ saa akwadaa wei na ɔse yɛngyae ma no mbɔ me no. Ɛna me maame ama se girl lady no yɛfrɛ no Amaama. Ɛna ɔse Mallam me menkaa hwee o. Ɛna ɔse sɛ ɔɔka a na me me nso meeka bi. Ɔde baa me so sɛ ɔɔka no me me nso meeka bi. Ɛna mese Mallam mepakyɛw me deɛ mayɛ dɛn? Mekaa sɛ me deɛ mayɛ dɛn na ne ba no gyee abaa no firii ɔpapa nsam. Me koraa na mennim sɛ me so na ɔde reba because menim sɛ me deɛ menyɛɛ hwee, megyina me baabi. Mehuu sɛ abaa gyam m'ani so pa. Ah, nti na ɔtoa so a na m'ani so hyehye me. Ɔtoa so a na m'ani so ahono. Nti na mehwɛ akwadaa no na mesɛ, ah, na me mayɛ wo dɛn a wode abaa gyam me? Nti me nso meyɛɛ m'adwene sɛ me nso merefa abaa. Na anka me ne boy no ate agyina. Ɛna other guy no nso bɛkaa ho. Ntsi adaka no so bɛbɔɔ me hwee hɔ, ntsi hɔ na sister bi draa mirika bɛso, ntsi saa ta hɔ no yɛ master mu sisi baa fam sɛ, ah, woaba, wode asɛm ato m'anim, yɛne akora abɔ, wobaeɛ mama nkora abu nkotodwe, ah, wo nti na mama wɔn abu nkotodwe, though ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛdii bɔne, but wo nti mama wɔn abu nkotodwe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a woba a wobɛhu sɛ metwe wɔn aso, asɛm no a wokaeɛ mede reyɛ adwuma, na wobaeɛ na woato agu akora koraa ɛnyɛ ɔno a Waka wo na ɔrebɔ no deɛ mente aseɛ master kaa sɛ mensɔre na menkɔ Mampɔnten police station nti me ɛhɔ na mefrɛɛ mother sɛ. Kyerɛ sɛ mallam no ama ne mma no apira w'ani? Ɔmama ne mma no apira me. Afira? Pakyɛw sɛ m'ani no ɛnhunu adeɛ. Yɛayɛ me operation but still na ɛnhu a. Mallam papa panin wafa ɔmo master yɔnkoɔ. Na waba na akwadaa no se da biara woba a wonkyea yɛn nti ɔma yɛn asoɔden, ɔmo so mfii wura. Ɛyɛ mekɔfa battalion afiri me fie kontibaa ne mmaa na obi ba a wɔde no akɔto adwuma mu sɛ wɔnsu nyɛ free o wɔde no akɔto adwuma mu nti wotumi ahwɛ Nyankopɔn anim ama wo ba de abaa afira n'ani sei sɔ. Aka 3 months koraa na mayɛ graduation. Ah! Polisifo akye no. Up to now, me firi hɔ na meka sɛ polisifo akye no. Me firi hospital bia na ɔda so nam hɔ. Na dɛn na yɛyɛ awudifoɔ saa no? Saa asɛm yi si. Aboa so Madina. Ɛna yɛnkyee Mallam, ɔda so nenam hɔ. Ɔmo nya nkyee no. Polisifo sesɛn. Me ne me yɛyii me firii hospital no me ne me mother kɔ. Na me wa wankyea yɛn me nkyea ɛyɛ mmaa bɔ. Yɛne me mother kɔɔ hɔ ma yɛyii me firii hospital na yɛbae huu sɛ me bra me bra na me brother mo nni around nti me bra mo bɛtee asɛm no ɛyɛ ɔmo ya nti me bra mo kɔɔ ne so Wednesday anɔpa paa wɔdwane faa mpoma mu. Nti me bra mannya no ankye no. Mallam fa wo ma police ntɛntɛntɛntɛntɛm. Ɛnkyea, ɛnyɛ nkontibaa o. Mmɔfra yi koraa mo madam na wohwehwɛ no. Wokɔe woante wo madam. Na sɛ nkwadaa yi nso ayɛ asoɔden sɛ da biara woba madam hɔ a wonkasa yɛn ho nti yɛn nso yɛmfii wo a, wokɔfa wo mma mmarima, ne mma mmarima no yɛfrɛ wɔn sɛn? Baako yɛfrɛ no Farhan na baako nso yɛfrɛ no Menhyɛ da ne ɔmo nyɛ free sɛ Oh. menhyɛ da nnim ɔmo din saa. Ɛhefa police station? Mampɔnten police station. Ɛna besi saa bere yi yɛntumi nkye Mallam yi ɛne ne mma yi. Nti Monday no me ne me mother kɔɔ hɔ na mother se yɛbɛ repɔɔto asɛm but yɛkɔ repɔɔto asɛm no ɔfrɛɛ me master ka kyerɛɛ no sɛ me master nka nkyerɛ me na me repɔɔto ne mba no mienu pɛ mma menfa ne din nka ho. Ɛwɔ. Ɛwɔ sɛ yɛkyi wɔn nyina cos ɛnam Mallam no so na ne mma no bae. Yɛnyɛ Mallam no ka wo koraa na woyɛ papa panin. Papa panin deɛ nyansa nyinaa yɛ wo dea. Panin na obi nyɛ bi da nyɛ abɔfra na obi ba a ɔde no akɔto adwuma mu. Hwɛ deɛ moayɛ n'ani. Afira n'ani na mo nenam hɔ. Hey! Ama Ghana. Fa ne master no to so. Ah! Obi ba. Master Kende Fati. Sɛ woanhwɛ amma yɛankye Mallam no sesie a me ne wo kasa yi na odwane a, yɛbɛsɔ wo pɛ akyim. Mampɔnten police, Mallam yi bɛda da biara sɔre bɛda nti yɛntumi nkye Mallam yi. Hey! Mom yɛnhwɛ no yie o. Hmm. Sɔfo kasa metwɛn ne madam no. Ɔbaa pa, nokwasɛm ni, yɛsrɛ ma mpɔnten kɔmanda, yɛn nsa da yɛn nsa yam. Ɛwɔ sɛ wɔkye wɔkye malam no ne ma no sisi a. Woda hospital adi sɛn? Sɛ yɛ kɔmanda. Ti one week yɛntumi infect arrest saa mmeranteɛ mmienu Farido sɛ Farado sɛ Farouk o sɛ hwanhwanfoɔ no. Yɛsrɛ mo anidie paa, malam yi ne ne mma mmienu deɛ. Yɛsrɛ bɔ mmɔden akye wɔn. Bɔ mmɔden akye wɔn. Ebi akora yɛ yɛ ni ayɛ. Because akwadaa no ani no wɔn asɛe no. Wei yɛ agodie. Wɔn asɛe akwadaa no. Obi bɔ obi aso yɛ se assault. Wei nkyɛn so bɔ. Ɛyɛ biri sɛm paa sɛ yɛtumi di aba bɔ akwadaa ani ama sɛ sɛ akwadaa no ani baako afira. Wɔ sɛ Nyame ammoa amma doctors ammoa a, ɛbɛ affect baako a aka no. Kɔhwɛ ka wɔn abɔ wɔ Komfo Anokye. Yɛde ne nkan de ne kɔ hospital foforɔ. Yɛ transfer ne ba gyii. Wafrɛ obi bɛn na wo na wo nenam hɔ. Commander yɛsrɛ wo, commander yɛsrɛ wo, yɛsrɛ wo Mampɔnten commander yɛn nsa da yɛn nsa yam. Ɔyerepɔfoɔ yɛsrɛ wo sɛ bɔ mmɔden ara sɛ Mallam yi mfiri nnɛ nkɔsi ɔkyena anɔpa no Ɛnnɛ da yi ara, ɛnnɛ da yi ara, sɔfo, ɛnnɛ da yi ara. Kɔmanda kye owura no ne ne mma no, na wɔn nni tumi biara, wɔn mmoro mmara so. Kye wɔn na mmara no ne wɔn nni. Ɛkwan a wɔde akwadaa no afa so no, ɛnyɛ kwampa. Wɔn asɛe akwadaa no daakye. Wɔn asɛe akwadaa no abrabɔ. Ɛyɛ by force sɛ ne maame de no bɛsua adwuma sɛ ɔbɛgye gyengye a? Sɛ mpo woakyea no annye so, woaka sɛ ɔnwo no a, ɛyɛ mmaabɔ? Ɛyɛ nkontiba? Woba fie hɔ da bi a woba wɔn adwuma mu a wonkyia wɔn no, wo deɛ wo expect sɛ woba bɛbisa wɔn asɛm a wɔn ma mmuaeɛ? Woba a wonkyia wɔn no, wo expect sɛ wobɛduru hɔ na woato wɔn ma saa no deɛ a, wobɛbisa wɔn asɛm ama wɔn ayi ano? Deɛ ɔdi akyire sua deɛ ɔdi kan nante. Suban a ɔbɛdaa no adi wɔ hɔ no, ɛno na nkwadaa nso adwene. Ne nkwadaa no kɔ ayi wɔn ano sɛ wɔn madam ni hɔ. Deɛ biom? Adɛn? Deɛ biom? Na obi ba aka 4 months sɛ wawie n'adwuma sua no, wafura n'ani. 3 months. Ade pam no nyɛ ani na ɛde yɛ. Wɔbɛfura nkwadaa no ani. Ɛfa ho adi. Asɛm wei yɛbɛdi akyire paa. Yɛsrɛ Mampɔnten Commander, monkye akoa no. Monkye no. IGP nso mmra mu. Ae. IGP nso mmra mu. Regional commander nso mmra mu. Yɛsrɛ mo, mommra mu. Mpanimfoɔ a mowɔ ano wɔ saa asɛm wei mu, mommra mu. Na ɔyerepafoɔ nso yɛntra ase, yɛbɛdi akyire. Yɛbɛdi akyire kɔpem sɛ yɛbɛhu sɛ Mallam yi ne ne mma no mmienu, mmara ne wɔn adi. Adɛn na moyɛ nyambrasɛm saa? Adɛn? Benkum ne kɔhwɛ kyɛwpɛ bi a ɛnenam benkum ne nifa. Kɔhwɛ kyɛwpɛ a ɛnenam benkum ne nifa. Wei wɔte hɔ nom se yɛse wɔkyerɛ ma masalachi. Ɛdeɛ ade bɔbɔ bɛn na malam wei wɔkyerɛ nkwadaa no? Wɔbɛkyerɛ nkwadaa no awudie sɛdeɛ yɛbɔ maa nko a ɛna malam wei wɔbɛkyerɛ nkwadaa no. Ɔkra ni nea ɛde bɛhyɛ. Aka sɛ obi bɛ ni ani aish me hu n'ani no koraa na mɛ bibi koraa yɛ ayɛ me. Momfa nto so momfa nto so IGP mmra mu Regional Commander mmra mu na mo infɛte arrest wei nyɛ kyɛw pa. Ɔyɛ mallam ankoankosoa nipa sɛ yɛmfa yɛmfa abaa mmɛwɔ obi ba ani. Wakɔfa ma wɔn abɛsɛe obi ba ani na wo ɛdeɛ wodwane ayɛ dɛn mallam wodwane ayɛ dɛn wo asaranda wo fa wokɔma president. Fati yɛ mo wɔ ha. Yɛn nana. Wo ho te sɛn? Nyame adom o. W'akwadaa Hajarat, deɛn na ayɛ n'ani? Ma mpakyɛw deɛ wɔkae no saa na ɛsiiɛ. Ok, na malam no mpakyɛw wo deɛ no no? Wɔyɛ me bra. Nti sɛ ɔba adwuma mu na wɔkyea wo mma na na wankyea a, ɛyɛ mmoabɔ? A nti obi de ne ba bɛsua adwuma wɔ shop, wo bra atumi ama ne mma de aba abɛwɔ n'ani sɛ sɔ afira n'ani? Fati mebisa wo. Ma mpakyɛw yɛ aka biribi a ɔno na wɔnte hwee o. Woayɛ dɛn? Mpakyɛw yɛ kaa biribi a ɔno ara na wɔnte kasa no. Wo kaa biribi ase sɛn? Sɛ ɔno wɔbaeɛ no na me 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 faa ne nkwadaa no ɔno ɔbɛto a n'akoma bɛtɔ ne yam na wama makasa akyerɛ nkwadaa no ɛna ɔno nso anyɛ aboterɛ no bi ɔho. Enti wafira n'ani adɛn nti na womfaa wo bra no nkɔmaa polisifoɔ? Oh Maa mo wɔdwanee o, yɛyɛɛ ɛnyɛ sɛ me me mma nko ara na ɛkɔ police station, yɛn nyinaa na yɛkɔeɛ. By Mala na wɔdwaneeɛ. Ɔdwane kɔɔ he? Yɛse da biaa ɔda fie. Da biaa wo bra no ɔda fie. Wɔnda fie ma na yɛ ɛdu. Yɛnya na madam yɛbɛkyɛ wo. Yɛnya na wo ne yɛbɛkyɛ wo. Nti ɛbɛyɛ ama wo sɛ wobɛyi wo bra ne ne mma no ama. Maa mpakyɛw deɛ ɛbɛnya no because ɛnora koraa me mekɔ me ba no hɔ. Yɛ koraa na ɛno a mamba fie ntɛm, me baa fie koraa na abɔ nine. Yɛkɔɔ police station second nnora anadwo. Nti me makɔhu panin bi mɔmpɔnten, ɛna ɔno ɔfrɛ no na ɔka kyerɛ no sɛ deɛ wɔyɛeɛ no wɔanyɛ no yie, ba ɔno ankasa ɔbɛgyina de Marlon no aba na wɔde no atum. Mese akwadaa no akɔda hospital, hospital mmienu na wakɔ, yɛabɔ akyire de no aba gyii, yɛayi no, n'ani no asɛe, bɛsi saa berɛ yi, yɛn nyinaa na yɛkɔɔe, Wo w'ani afira? Madam w'ani afira? Ma sɛ mentumi ntena na wɔn nko ayɛ fɔ. Enti yi wo bra no ma ntɛntɛm nyɛ saa wo na ɛwɔ sɛ yɛsɔ wo paa akyi. Mekɔ meka kyerɛ commander sɛ nka da no a wɔbɛhyia wo wo na ɛwɔ sɛ yɛkye wo na nkɔ hwɛ wo bra no ba. Ma nsuro kye deɛ wɔbɛkye no me nso mentena hɔ saa o me nso menante paa. Yɛbɛkye no ɛndɛ koraa mo wɔkɔɔ police station. Mese ma no nsi na mallam mo se yɛfrɛ no mallam dɛn mo se wadwane ɔho eh momfa nto so ɛ mo se wa afei deɛ waba Ɔmo fa no picture to so. Sɔfo ka kyerɛ no sɔfo so wadwane. Yɛde Bashiru picture to so yɛ declare no wanted sɛ wa sɛ wa wɔn akɔ police station ɔso ɔnkɔyɛ o yɛbɛ declare no wanted sɛsi a papa pa ne mu di wodi nsamfo saa wofiri he. Wo a wogyina hɔ woyɛ akwadaa. Wo a melon machine wo gyina woyɛ akwadaa a wodi nsa fo saa. Akyi monkyerɛ aseɛ wanted. Akyi monkyerɛ aseɛ wanted. Ɔte yɛn nka a wɔmfa ne ho so mma ma mpɔnte polisi siaa. Ɔne ne mma mmienu no nyina. Wɔne ne mma mmienu. Momfa ne mma mmienu pictures nka ho. Montwe ɛno ano wanted ɛno ano yɛ yɛhia no. Papa panin mu a wɔte fie aduru sɛ wodi nsɛmfo sɛ ɛyɛ Ah! wɔafrɛ obi ba ni. Kama wo ma nye no kasa yi mobɛka sɛ kai kɔ lafiya anaa mobɛka sɛ onyae no mobɛka no nkurom kasa sɛ kubari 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 kai kubari sɔfo wo sere sɛ sɛ na wɔ sɛ woyɛ malam ma woka kai kubari kyɛ sɛ gyae kubari wodeɛ wodeɛ so sɔsɔsɔ fa wɔ mo fa wɔ mo Woasɛe obi bɛ ani. Ani a adeɛ baako a wiase ɛsɛe a wonnya no back ɛyɛ wo kanea. Adeɛ a ɛyɛ precious wɔ nipa ho baako ne nipa ani. Adɛn na woyɛ saa? Adɛn na woyɛ saa? Yɛsrɛ Mampɔnten commander. Madam wo nso woanya no sisi a? Tie no. Mode no ama police sisi ɛ? Ɛnɛ mese immediate at once sɛ nso wopɛ no at once a mese immediate yɛno nsi na yɛmpɔn no na Mallam Bashiru na ɔwɔ kukum sɛ straight kɔ saa ani no a wohwɛ a kanea baako abɔ no ɛbɛyɛ kakra na ne kanea baako na ɛka ho no ɛho nsɛm ka no bɛyɛ dene. Ani. Nyɛ partial o, total. Enti. Wafura obi ani. Adɛn na woyɛ saa? Nkyia ho nti. Sɛ sɛ wɔ wo wo. Nana yɛ fɔ sɛ ɔkyea obi a ɔgye so anaa? Na madam wei wo so da biara obi de ne ma bɛhyɛ adu da biara wo bra twerɛ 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 adɛn. Ne ba ne ba sua adwuma wɔ hɔ. Ɛsɛ wakɔla ne nkɛwe ne bɛ sua adwuma ɛte no yɛn hu na yɛbɛkye wo madam. Ne bɛ sua adwuma hɔ nom a ɔbɛ sua adwuma a ɛno nso dɛ da biara na wote wote adwuma mu hɔ nom wɔno malam no ɔno wabɛto ne tiri sɛ sua adwuma no bi anaa wɔno ɔsua ne pam no bi. Malam kubari kubari ka kubari gyae gyae wei deɛ ɔsɛ monkɔfa nnua mmra. Sɛ waba no a ɔbɛ wuram sɛ ɔpɛ ne ba no ɔbɛ gyina shop no anim hɔ na ɔteɛ mu frɛ akwadaa no ɔba no akwadaa no nni hɔ a sɛ ɔbɛ wura hɔ abɛkyea yɛ sɛ ɔpɛ akwadaa no ɔbɛ gyina hɔ na wahwɛ mu aa wanhu akwadaa no a na wakɔ yɛ master fie sɛ ɔkɔbisa yɛ master sɛ akwadaa no aba ha a na yɛ master se Na ɔbae wɔmmisa yɛ, wɔse, Mekɔeɛ na wɔankyea me nti me mankasa wɔn ho. Na wo wo obi obi te n'adwuma mu na wo wo firi abɔnten ba a wo wo amɛkyea no a wɔno wɔno a wɔno a wɔte adwuma mu hɔ no ɛna nkyea wɔ yɛyɛ Nigeriafoɔ yɛyɛ Nigeriafoɔ Nigeria ni na ne kunu firi adwuma koraa bɛsi apa a na na wakyea no good morning sir. Ɔka good morning sir yɛyɛ Nigeria foɔ. Ɔse mo nhyia. Na aba bɛto me wɔ me me fie a me a me te fie hɔ no wo wo nkyea me maame me ma wakɔ aba na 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 me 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 na me kyea wo. Ɔsɔ ɔsɔ. Ah ɔba pa nsɛm bi wɔ hɔ nom ɛtɛn paa. Ɔsɔ ɔsɔ ɛyɛ nsɛmfo. Ɛyɛ nsɛmfo pɛ na papa no Ɛnyɛ tia sɛ me. abaa no akyi no na mmom Dabi abaa dabi no afira wɔsɛe n'ani. akwadaa no ani koraa wɔsɛe akwadaa no ani koraa. Momfa Mallam ahoma no nto so. Hmm. Hmm? Malam. Huh? Malam. Malam woanyɛ adeɛ koraa koraa. Woba adwuma mu wo mma no nka ho. Woatumi atu ka akɔ fie akɔsesa wo mma de agu mu. Ah! Eish. Sɛ mo mɛsi nkɔ na mo nkɔ nkɔbo akwadaa no. Yɛbɛyɛ record your message ampa. Wode mfa wo ho mma police. Ɛmfa wo ho ne wo mma no mma police na yɛte hɔ sɛ yɛnhu no ah Mampɔnten police commander sɛ ɛnuru w'anim a ɛduru w'anim ah ɛnu obi bɛwia bankye kɔgyina adaka mu apɔnkye keagyali no Wɔkɔwia koko, yɛgyali no. Ɔbɔɔ koko wura baasom, yɛgyali no. Mallam yɛnwu no. Mm. Mampɔnten police, over to you. Over to you. One week yɛ long overdue. Sɛ moankye no a, yɛasan srɛ yɛwura regional commander sɛ ɔmmra mu. Yɛwura regional commander nso firi hɔ a ne yɛasan asrɛ IGP. IGP, Ɔmmra mu. Wɔn nso yɛn nsa da yɛn nsa yam, wɔmmra mu. Wɔmmra mu na wɔn adi akwadaa no bɔne paa. Bɔne adi a akwadaa wei ne wura mfi saa bɔne wei da. Na ɛɛ yɛatiefoɔ nyansafoɔ paa. Adwa ma me nsa nka wei nkyerɛ mo, na sɛ y'ano nsi na mɛka nkyerɛ no sɛ Mallam baeɛ no ɔse yɛnye kakra. Hwɛ nkwasea keka mu a yɛakeka mu awie. Sika bia nni hɔ a ɛbɛtumi atɔ anidie ama wo. Meka akyerɛ wo eh, Hajarat, sɛ wo maame o, sɛ wo papa o, sɛ wo nua o, dwene wo kane, wo maame bɛkɔ, wo papa bɛkɔ. Saa bere yi na ɛyɛ wo sɛ wɔte wo nkyɛn. W'ani no, ɛyɛ w'ani afebɔɔ, daa daa kanea. Mma obi mmfa sika mmetwintwan mmara ananmu. Ma mmara no nyɛ adwuma. Wote nea meka no? Ma mmara no nyɛ adwuma. Menim deɛ meka. Ano yɛ den pɛ. Wo maame bɛ yee malam ne ɛkɔ ɔbɔ mpaeɛ ma yɛn o malam malam. Wote deɛ meka no? Yɛnyɛ sika nti na yɛhwehwɛ o sɛ mmara bɛyɛ adwuma ama wo ɛna yɛhwehwɛ. Adwo abrɛm. Na ɛyɛ sɛ wɔn de sika no aba ɛyɛ ɛyɛ kama paa ɛɛ yɛn nuanom atiefoɔ anyansafoɔ mo a mo adwene mu dɔ na mowɔ adwene da mo tirim na mo adwene henhɛɛ mo Obi a n'adwene nhenhaa mu no, ɔno na saa foɔ no na yɛne mo rekasa yi. Hwɛ, na yɛreka nokorɛ. Yɛn nyinaa yɛyɛ Ghanafoɔ, ɛyɛ Nyame abɔdeɛ. Ɛduru mmerɛ bi a nnipa bi tim deɛ ɛyɛ a na yɛka sɛ, ah, adeɛ a Adwoa yɛɛ yei deɛ, wadi mmoasɛm. Atiefoɔ anyansafoɔ ntie no yie ansa na moagɛte me wrongly. Sɛdeɛ ɛyɛ a na yɛka sɛ, ah, adeɛ wei, ah. mmoasɛm paa na Adwoa die yi? Deɛn na yɛbɛka sɛ mmoasɛm paa na Adwoa ayɛ yi? Wo, mo deɛ mo mmoa, Adwoa wei deɛ mo mmoa paa na moyɛɛ sei. Ɛyɛ deɛ nti a nnipa no yɛɛyɛ ɛne yɛma wo kɔyɛ aboa. Mmoa nko ara na nnipa dwene nna wɔn tirim. Atiefoɔ ntie no yie. Ansa na woatena store no mu, w'apata mu, wo fie, w'aboboa no adi m'atɛm. Mentaa me na yɛ yɛtaa asɛm yɛayɛ a yɛntaa nnipa. Na wobɛhunu sɛ asɛm yi aba ha yi, hwan na ɛkaa sɛ fa w'asɛm no kɔ radio so? Yɛn Zongofoɔ deɛ mfa yɛn asɛm nkɔ radio so. Yɛnni tumi biara, na mo nso ɛɛ sɛ na aniyadeɛ yɛ a, wo a wokaa saa no nka deɛ nkye no w'ani ayɛ sei. Meka yi, wobɛdi m'atɛm. Fa me tena wo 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 borɔno no so na di m'atɛm. Na ɛnsɛ sɛ yɛdwene yɛn nko ara yɛn ho, yɛnnwene nkurɔfoɔ mma ho bi. Yɛnnwene nkurɔfoɔ mma ho bi. Asɛm wei yɛ asɛm a yɛbɔ maa abɔmanfoɔ ei. Yɛmmɔ mo ha, yɛkyea mo abɔmanfoɔ, yɛka ɛnkyɛ na mo bo afuo. Mo nko ara mo akoma no, egya na ɛsɔ mo akoma mu. Egya na ɛsɔ mo akoma mu. Deɛ nti a yɛma obi yɛ adeɛ ka sɛ deɛ Adwoa yɛɛyɛ wayɛ mmoasɛm no, nnipa dwene, aboa nwene, na adwene nna aboa tirim. Enti na mpanimfoɔ ka sɛ abɔ mpakyie, woyɛ aboa, yɛbɔɔ no a na ɔsan ba. Adɛn na pɔnkye wɔ dwan, wobɔ no a wɔhunu sɛ bɔdehunu gu hɔ nti na ɔsan ba. Adɛn na ɛsɛ sɛ papa panimu, maame panyini, wo se makɔ me nua adwumam, ne ne mekyea ne mma no, wɔn anyɛ so, enti me no makɔ fie. Obiara nnidii m'atɛm, na wiase mu obi nka wo na waka no. Ma obi nka wo na waka no. Yɛwɔ nkurofoɔ bi wɔ society no mu sɛ yɛdeɛ yɛabɔ yɛn ho so yɛpɛ ntɔkwa. Ɛɛ asɛm ketewaa bi, ei, fa sekan no bra, fa w'abaa bra. Yɛsrɛ mo, ansa na yɛnka nkyerɛ wo sɛ woyɛ aboa no na woadi mu asɛm na woanyɛ nnipasɛm. Ɛsiane sɛ nnipa biara adwene, nkwadaa no mekyea wɔn na wɔn anye soɔ. Ɛɛ, mekaka kyerɛ me mma a wɔn wɔ fie sɛ, Momfa sekan mmra mɛyɛ dɛn? Na me maame a ɔfrɛ me anaa me papa, fa sekan bra, fa abaa bra no, mɛbisa sɛ, Paapa, mede abaa no rekɔyɛ dɛn? Nnipa no, wɔyɛ aboa, ɛna mede abaa kɔbɔ no. Asɛm a ɛtan ni. Yɛwɔ ha a, wobɛhunu ara ne sɛ Zongofoɔ mpanimfoɔ, yɛn mpanimfoɔ no se, Menkaa sɛ yɛn a yɛaka, yɛn kunu mo nyi ayaayadeɛ, yɛn nua mo nyi ayaayadeɛ o. Na na nneɛma a ɛtan kɔ so wɔ Zongo, Zongofoɔ mma amanneɛ a wɔn hunu. Ɔde asɛm no ba sɛ, Ɛɛ, Imam, ɛ, ɛkaeɛ, wɔse sei, yɛne anɔpa yi, ɛne yɛn nua baa bi firi Zongo baa sɛ ɔnyem. Afei na Imam koraa akyekyere awɔ ayeforɔ no foforɔ. Bosome mmiɛnsa kyenkyen a wɔnkɔ yi mu na wɔde ɔbaa foforɔ abɛtena dan mu hɔ. Enti awuraba no deɛ hahayɛ naawɔtwe mmienu no wapue. Ɛnso ayi malam a ɔte Ɛdeɛ ɔnim sɛ wakolapse. Wakolapse. Wakolapse sisi a yɛ nea tam no kɔ hospital. Na ɛnyɛ biribi Wakolapse adwendwen ne atetee ɔbaa pemfo. Wakolapse yɛ tena ase yɛ yɛ first week. Atiefoɔ nipa bi ntaa nipa kuo bi o na nipa kuo bi nneɛma a wobɛyɛ na meyɛfrɛ waboa. Nea kan no wobɛkyia ma ho woyɛ bi saa wote saa awuraba yi adeɛ a wɔn yɛ yei master kande master kande master kande asonomaso nkwanta saboa so o yɛsrɛ prosi sahene IGP prosi sahene ɛne ɛne ne kasa na yɛbɛsrɛ yɛ na mo se yɛwɔ gender minister mmerɛ bɔ nkwadaa ne mmaa ho ban Nso wo kaa yi ara na obi agye ama ne ho sɛ deɛ nti na woka gender minister na soo minister soo gender minister no yɛ a na ɔyɛ dɛn deɛ na yɛfrɛ no gender minister yɛnte aseɛ yɛnkɔ school ɔmo ma mmerɛkyerɛ yɛ mu na gender minister te hɔ wohunu ɔbaa bi ne kunu deɛ baabɔ ne poo wohunu na sei zongo sofoɔ mmaa ɛhunu amanne wokaa wɔ se imam se hwɛ na moamfa asɛm no amma ha da biara cases ɛba ha no Atiefoɔ anyansafoɔ, ɛne mo na ɛkasa o. Asɛm no yɛfa ɛ ɛ ɛ asɛm no a ɛba no, yɛfa mu adwene. Mo deɛ nkyɛ na moasɔ gya na mode asi obi so, moatwe sekan, moatwe abaa. Akwadaa yi, wɔkɔyɛɛ n'adwuma, ɔkɔsuaa n'adwuma o. Ɔbɛtumi atena Zongua nenam hɔ saa nenam ne maame ho sɛ, kyenkyena me maame ntɔ ma me ni ma me mmɔ aberewa. Na wɔsɛe wɔ bi ba ni, wɔyɛ wɔ bi ba ni sei, yɛkɛkɛn no, ɛɛ, ɛɛ, seesei no, yɛn mpanimfoɔ ahyia ka, da bia Zongofoɔ ba no wɔn so wɔn mmra nam, deɛ meka yi yɛte ha yɛnim, wɔba a, ɔso ne mmra, adɛn a ɔsɛe, ɛɛ, me, me nua no woyɛ no, Waware, nanso wamfa ayi no ankɔma no nti no, yɛba abɛgye ba no. Nneɛma a mobɛyɛ no ha nyinaa, da biara mowɔ mmara ɛso mo. Na mmara no a ɛsɛ sɛ ɛbɔ Ghana man ho ban no, mo mo deɛ ɛyɛ a na mowae, moada? Na ɛyɛ a na wɔn ada anaa? Yɛrebisa mo. Da biara moba a na moso mo mmara na mode nam. Imam se, Ɛɛ, yɛmfa asɛm no mma ha. Ne Zongofoɔ mma awu, wɔn akɔ nhoma no wɔne no awo du, nsia, nan, ɔse menhwɛ bi. Nso ɛɛ, Imam se, wɔakyekyere awadeɛ foforɔ ama me. Enti ɔbaa no ɔhyɛ dɛm hɔ no mpue. Yɛrebisa Ghana ban a wote soɔ, deɛ ɔkɔeɛ sɛ, ɛɛ, mmara no, ɛse sɛ wo ne ɔbaa wote dɛm a, ɔbaa no ne nkwadaa no mpue, wɔn nkwae. Na Qur'aan no se sɛ wobɛtumi ahwɛ mmaa nnan de aware, na wontumi nhwɛ, adɛn na ano ɔbaa wote dɛm, nanso ɔbaa no nkɔ, ɔbaa nyem, ɔte dɛm, ose kwa na foforɔ mmɛwura ha. Imam bɛgyina akyire akyekyere awadeɛ no, mo ɔbaa na moso mo mmra nam, mmra no mo na moyɛ, Ghana mmra na ɛyɛ yɛ no, Awura no deɛ a nti na mode wakɔ, mo nsa. wɔfiri Atebubu. Atebubu tɔnn ɛna ɔde n'asɛm baa ha. Pinfo o, woaha naa ma no afiri dɛm. Kɔyi nyinsɛn no gu. Woaha naa Na sɛ ɔsomaa ɔse no. ɔse wanyem ntɛntɛm. Na woankɔ ho anka ɔbɛnyem ntɛntɛm. Wodi me no na asɛ menyem. Enti ne kunu yɛfrɛ no Ibrahim wowɔ Atebubu. Oyere no, wɔde no rekɔdi oyere pemfoɔ no a wɔapamo no nnawɔtwe no. Wakolapse. Nti Atebubufoɔ a monim Ibrahim, eh, Ibrahim Atebubu no wɔ. Ne yere no nso, ɔwɔ sɛ ɔde Imo se, yɛfrɛ no sɛ? Ummi. Ahaa. Wo yere de Ummi. Ibrahim, wo last number yɛ 79. Wopam adeɛ. Ibrahim wo last number 79 Ummi wo yere no akolapse awiei a yɛde no kɔ Ɛna ɔkɔ kɔnfɔ anɔkye. Ti Enti yɛsrɛ ti Imamfoɔ. Ummi abusuafoɔ nso Yɛsrɛ. Ummi abusuafoɔ a mowɔ Atebubu sɛ mote yɛn nka a ɔse wafiri fie naawɔtwe wanyem yɛakyekyere ayefra ama no Ibrahim ɔpam adeɛ sɛ wanyem ntɛm nti wapamo no naawɔtwe Oduu Kumasi ha no, tɔ ɔna ɛkorɔ no, ɔhu baabi a dwendwen ama no ayɛ Aban sei a ha. wɔkɔɔ yɛmfa ho deɛ ɔte soɔ mmisa sɛ mmaa deɛ ɛdi yɛ mo yi nti mebisa Zongofoɔ mpanimfoɔ sɛ ɛkwan a yɛde mmaa nam so yi mmaa no nso na na wɔn wo ma yɛn Reverend nti Francis wo deɛ Kwame wɔ baa Akyia o. ayakayakadeɛ sei na ɛkwan bɛn na ɔbaa no bɛfa so abɛwo bi ama mo nti yɛbɛsrɛ mo a mo baa na mo so mo mmra Ɛdenam, ɛhɛ no deɛ Ghana deɛ no deɛ yɛnka ho, yɛnka ho, yɛto aba no mokɔto bi pɛɛ deɛ yi, mokɔto aba no bi pɛɛ deɛ yi, Ei na Peter na monka Ghana mmara ho, mokɔto aba no bi pɛɛ deɛ last yi, week a woehu adwene na adwene kasa. Mokɔto aba no bi sɛ ɛdeɛn, yɛse yɛto aba Afili na ahu. aban ahyehyɛ mmara na mmara no Afili. yɛdi so na mmara no abɔ yɛn ho ban na yɛyɛ adi mmara no so a mose modeɛ mmara no monka ho, ɛnna yɛbɛkɔ akɔpɛ helicopter o. Yɛde abɛspray nso yɛde bɛsu pray mo baabi a mowɔ wate adɛn na moyɛ mmaa saa aban a wote soɔ me ne wo Francis Ahene ka ho na wɔatu anamɔn na Zongofoɔ maa ɛto ɛto aba no bi maa mo Zongofoɔ maa nso yɛ nipa wate wɔn to aba maa mo na Zongofoɔ maa Alo bɔ captain minister ɔsɛ adwa adɛn tutuo sɛ pee. Mato a mato mato a mato Adan na mo tete zongofoɔ maa saa asoɔdenfoɔ maa wo kaa ne wɔn sɛ eh, baaba baaba mo suro mo kunu mo nsa kakae baaba baaba mo delete mo ho na mo prostoto mo ho zongofoɔ maa mo nsua adwuma na mo nkɔ school na Peter watwe mic kɔ yi no mmiɛnsa mmɔɔ mame no mmiɛnsa yi sɛ wode ɔbaa mefa motivation third case mmɛtena ase no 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 de sɛ si a wopɔn me abɛtɔn adeɛ Ei ee wiase paa Peter Vikel adaka baako a ɔde maa me nti menya ahotɔ ɔregulate me sɛ yaa Peter ade ɔbɛtena me nkyɛn mafe nti bɛtena ase ayɛ adwa ei ɛnɛ deɛ ɔbɛyɛ deputy producer ei Awurade Nyankopɔn Monday fo yi na no mfɛ Peter eh. Mehyɛ ɔbaa dɛm. Mehyɛ ɔse ee ka me ho asɛm a ɛka to soɔ. Ɛneɛ mam Vicle yɛ sa mɛka mɛka deɛ nim. Ɛwɔ se da bia megye Vicle mede gye adeɛ. Ɔhene na wote sɛ.